Ɛyɛ korɔbea Kumase Asante Kɔtɔkɔ ɛne Glorious Accra Hearts of Oak. Never say die until the bones are rotten ɛna ɛde ɛbɔ ani. Akansi ne ba na wieɛ na Kɔtɔkɔ ahyɛ 2 ɛma Hearts of Oak ate ka no mu ɛbaako mu. Nsɛm sɛ na ɛteɛ, supporters dodoɔ no ɛkasa yɛ, coaches no ɛnso de nkɔmɔ ahodoɔ ɛnso etumi etu dwa, na Shatawale ɛnso ɛkɔto nnwom ɛsɛ stage na ɛnya asɛm ketewa koraa. Ghana yɛma mpanyini ɛnso kɔpie mu ɛwɔ dwumadie no ase. Yei ɛne asɛm a deɛ ka ho bebree na saa berɛ yi yɛboaboa no a yɛde ɛba bɛsom mu kɔpem sɛ nɔna ɛbɛbɔ. Abadwafoɔ no nyinaa tena ase. Champion Man Bugatti ɛwɔ ha, Prof wɔde yɛbɛwuram ɛwɔ amanfoɔ kuro so na awie yi wo nso wate deɛ ɛrekɔ so ɛwɔ hɔ. Mediane Ɔben Robert Losky ɛnɛ ɔnte sports mpinka, ɔno nso ɛma yɛ moral support ɛna awie yi a ɛnya asɛm ketewa koraa. Nti baabi bia awie yi wagye berɛ a wotie yɛ dwumadie wɔ monitor bia no, yɛma special good afternoon. Wokɔ Facebook a, ɛyɛ My Liberty FM, bibia ɛde dɛm saa nso na YouTube My Liberty FM ɛna TikTok, ɛhɔ nyinaa wobɛnya dwumadie no bi na wo nso watumi amonitor na biribia ɛyɛ kamakama. Ɛberɛ no so a yɛbɛbie lines no atom na wo nso watumi abɛka yɛn dwumadie no ho. Yɛnkɔ na yɛnkɔgye amana no nsɛm no ɛmfa mmra. Prof. Eloski. Good afternoon, sir. Good afternoon. Sɛ biribi abɔkɔdeɛ yi? Nyame ado bɛn dɛ. Okay. I'm not in the mood. Saa. Na ɛno a deɛ esi yɛ mesi da wɔ mood no. Oh, okay, na kyerɛ sɛ Hearts of Oak. Hearts of ɔmo asɛm weekends no koraa. Nneɛma nkɔ yie ama Hearts nti ne. Weekends no ne yɛ ma me. Ɔn sɛ nneɛma nkɔ yie ama wo. From Friday to Saturday no. Ne yɛ ma me paa. Oh, okay. Ya ɛno abɛn ma de gye adam. Na yɛbɔ game no, Hearts of Oak adi kan hyɛ first goal. Yɛn kɔhwɛ a, saa ɛyɛ adanko daadaa do yi. Hey! Eti mi ni mood no, mi mood na asɛe papa. O deɛ ne kɔ yɛ akomateɛ. Mi de akomateɛ. Broken heart. Broken heart paa. Na ɛkye wɔ ndura. Na six times na yɛ lose five times. Ɛbɔ draw baako, Alonso anigye bɛn? Anigye bi anim. Anigye bi anim. Anigye bi anim. Ɛba saa na ɛha adwene. When the last time Hearts of Oak ne Kɔtɔkɔ bɔ match a, park ɛyɛ ma sei? Ɛnyɛ asɛm. Meka sɛ yɛbɔ game bi ɛma ɔmo bie free gate. Ɛnu kɔnpɔ anko baabi a. Na ɛyɛ President Cup yɛ bia. Ɛyɛ President Cup, that's the last 2 years. Yɛ bie free gate, obi ankɔ. Supporters na nkɔ. Baahwɛ nora. Park no baabi a bɔ ma. Shatta Wale sɛe so na hɔ ayɛ. Yes. Sinu ade mi mood ase, mi mood ase, but. Na Accra Sports Stadium ɛdɛ. Ya na hɔ ayɛ dɛ, na hɔ ayɛ dɛ. Na hɔ dɛ paa. So far sei na Ghana football ɛbɛkɔ ne deɛ a, kaa ɛbɛyɛ dɛ paa. Ɛna mo Gaka chairman deɛ, wɔsɛ mo bɔ n'aba so. So ɔyɛ ade. Owura John Ansa. Ɔyɛ adwuma. Ɔyɛ adwuma paa. Ɔyɛ adwuma paa na organisation no ɛyɛ high. Na ɛyɛ heavy paa, nti ɔpanyin no yɛ mo n'aba so. Owura John Ansa, ɔne ne team no nyinaa, wɔn ayɛ adwuma. Wɔn ayɛ adwuma paa. Wɔn ayɛ adwuma, yɛbɔ wɔn aba so. Ɔyɛ adwuma no nyinaa. Kɔtɔkɔ esi de wɔn deɛ, hwɛ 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 sɛ aboa bɛyɛ de hwɛ ebekua. Akokɔ. Akokɔ de hwɛ bɛku akokɔ. Ah, akokɔ mom na de hwɛ ku akoko. Ah, saa. Na sɛ nka mɛ dane no. Akokɔ mom. Too much, too much. Akokɔ. Ɛmmoa. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Na ho ana sɛ yɛ penalty no. Mempɛ sɛ ne din kura mpo ka me tiri. Ɔbɔ yima no. Yima no ama nkwa. Kyɛ sɛ ogyina bɔɔl no akyɛm kasa akɔwe. Ne gesture na wɔde gyina bɔɔl no akyi, ɔbɛtumi asɛe bɔɔl no. Ɛno ɛha yi o, ɛha yi. Ɛha yɛ paa. Ɛyɛ pressure. Toloski, upon all that no, biribi ayɛ bɔkɔɔ. Yɛbɛyɛ adwuma. Egu so a yɛsom West North. Yes, ɛho hia. Sehwiman. Ɛho hia paa. Ɛne Ghana man nyinaa yɛsom. Wɔn sɛ yɛ deɛ no ɛyɛ nationwide. Saa. Because yɛkɔ yɛ Facebook baabiara deda biara nti obi etie. Nti ɛyɛ nationwide. Baabiara. Wiase baabiara obi ɛhwɛ, obi etie nti. Yɛ deɛ ne nya ha ya. Megye ma ma na wɔde akɔ ama no ne akɔfa deɛ afiri hɔ no so. Mmarima no gu so di agorɔ. Oh, yeah. FIFA Club World Cup. Egu so yɛtwa gu. Hey. Ɛsi yɛdu semis. Oh, yɛdi semis. Okay. Ɛnyɛ nkwadaa koraa. Okay, nti ma yɛhu deɛ ɛkɔ so. Ɛnyɛ nkwadaa koraa. Alright, eti abusuafo, ɛne ɛyɛ Monday, eti yɛtena ase yɛde akodeɛ mu nsɛm no ɛde pa na nneɛma nso atumi ɛkama na ɛne Monday yi wotumi sɛ dwumadi no ɛno ahyie paa, nti yɛkɔ nkurɔfoɔ kɔ so na makɔfa latest and update no nso tapa na pepe nso atumi ɛka wɔ deɛ ɛyɛ the three wise men ɛne yɛnya ntrase a yɛde dwumadie no nso pa na nneɛma nso atwa pɛ bio bio biara na kyɛ sɛ wo nso pɛ tumi atwe. Wohwɛ pɔ kasa fidie no na sɛ woso atumi amonitor show no na nneɛma nso atumi ɛkɔ ATP nso ɛwɔ sɛ MC a na sɛ wɔtie kɔ Facebook no so na yɛkɔfa latest and update no nso tapa ne nneɛma nso atumi ɛkama. Ɛtumi paato pii ahyɛ aseɛ, ɛti fa toto so ɛ na yɛnkɔ anim sɛ ɛne FIFA ɛyɛ Club World Cup no sɛ semi final stage no ɛna yɛkɔ akɔto. Ɛti ɛne se na se teɛ. Nyame yɛ ntoma ɛyɛ wɔ champion game baako bɛto twa, ɛyɛ team a yɛfrɛ Fluminense, wɔn ne bɔ bɔkɔ yɛfrɛ Chelsea ɛnso te pepani na saa game no ɛnso tumi yɛ to twa. Ɛno ɛyɛ on the 8th ɛyɛ July. Adeɛ kyi on the Wednesday, which is on the 9th na yɛbɛnya PSG, ɛyɛ Paris Saint Germain, wɔn ne bɔ bɔkɔ a yɛfrɛ Real Madrid ɛnso te pepani na ɛnneɛma ɛnso tumi yɛ kama. Eti Nyame yɛ ntoma, wei ɛyɛ semi final ɛwɔ FIFA Club World Cup no ɛyɛ 2025 a ɛyɛ edition. Wɔn na bɛkye Fluminense, ɛbɛkye Chelsea, abɛgye PSG anaasɛ team a yɛfɛ Real Madrid? Mmerɛ ɛne nkrabea nso na ɛbɛtumi akyerɛ na saa game no anaasɛ te party kɔ tournament no na obi nso atumi agye na pepe nso atumi ɛkama. Eti mo nhyɛ nso ɛnso ɛmfama yi eti piyɛ nkɔɛ. Afei tie ka biara fa toto so na nkɔmmɔdidi no ɛnso tumi nhyɛ aseɛ na pepe nso atumi akama nso mfama yi. Eti yɛnyɛ nhyɛ sɛ bɛrima yɛbɔ ne peepa peepa na sɛ yɛkɔ anim saa na ɛne report a efiri panin a yɛfɛ ɛyɛ kawo ka nso aso yɛ pa sɛ ɛnɛ wobɛka yi a kawo ka no wɔ si aka ntɛm team a yɛfɛ no ɛyɛ sɛ Man City, ɛyɛ Manchester City, ɛne wɔ si aka ntɛm a mɔ ɛnɛ ɔkɔ bɔɔlo ntɛm team a yɛfɛ AC Milan. Na ɛnɛ report a ɛba sɛ ɛyɛ Burnley bɔɔlo kɔ no, wɔn nso atɛm awie yɛ wɔn kɔkɔ pa adwuma ntɛm team a yɛfɛ ɛyɛ Burnley ne nneɛma nso atɛm ɛkama. Eti kawo ka ɛne gye, here we go. Ɛne pepe nso atɛm ɛkrato a wɔn kɔkɔ pa adwuma ntɛm ɛyɛ team no ne nneɛma nso atɛm awie pɛ. Eti wei ɛyɛ Kyle Walker, wɔn nso na so nsɛm kakra efiri param te wɔn asɛm nso atotwa. Eti pie nkɔɛ na pepe nso etimi yɛ kama na ɛne Barca team no emu yɛ den ɛntɛm team a yɛfɛ FC Barca na Barcelona team no ɔmo sɛ ɛyɛ team a yɛfɛ Arsenal. Arsenal fo sɔyɛ a yɛpɛ player wei, nanso still Arsenal fo nhyɛn ntɔ key player bia na ɛne Barcelona sɛ wotwe players a ɔmo de ɔmo ato sɛ ɛyɛ nsɛnniɛ a yɛ ɔmo nso ɔmo hwɛ mo no, ɛne two players ɛna ɔmo nsa nso atumi aka ɛyɛ sɛ padi a yɛfɛ Joan Garcia, wɔyɛ goalkeeper, ɛna twerɛ fɛ FC Barca, wɔn nso nsa nso atumi aka no na wɔn nsa ka panin a yɛfɛ Roony ɛyɛ Bardghji, wɔn nso wɔn nsa atumi aka no. Na Marcus Rashford, wɔn ani abɛyie papa apankyɛ, wɔn nsa ntumi ka no. Ɛyɛ Luis Diaz a wɔn nso wɔn nsa ntumi ka no. Luis Diaz a kɛntɛn team a yɛfɛ Liverpool team no, apankyɛ fɛ Rafael Leao, wɔsa kɛntɛn AC Milan, ɛna apankyɛ a yɛfɛ Denzel Dumfries a wɔn nsa kɛntɛn team a yɛfɛ Inter Milan. Eti wei ɛyɛ players a ɛne mpempem gye ɛyɛ mpɔmɔko a yɛfɛ FC Barca, ɛyɛ Barcelona mpɔmɔko no, wɔn ɛhwɛ sɛ wɔn nsa nso pɛtumi aka ɛyɛ saa players wei na wɔn nso abɛka apankyɛ a yɛfɛ nso atumi nafa na ebien nso atumi akama. Na ɛne report ɛba sɛ apankyɛ fɛ Denzel Dumfries de waka kyerɛ team a yɛfɛ no ɛyɛ Inter Milan fo sɛ bɛrima ɛ atene pasafoɔ ba ɛ eti wɔn mu ntwa mu n'ase koraa ɛnɛ mi mi nyame kɔ eti ɛnɛ mu nti nkɔmɔ yie ne ti sɛ mi nso mi ntumi nkɔ team a yɛfɛ FC Barca ne piipe nso tumi akama. Wei yɛ Denzel Dumfries a wɔsɛ kan eti mu team a yɛfɛ Inter Milan. Ɛna mede wɔn asɛm nso to dwa ɛwɔ ntoma no sɛ bɛrima yɛn kɔ anim ɛ na fa kyerɛ kama me na papa wei menim sɛ yɛbɔ no dua o. Ɛ papa wei asɛm awerɛho o. Na wei no yɛfrɛ no ɛyɛ Mauricio Pochettino. Ɛ since ɔpa asase so ɛmu yɛ den. Nso dɛm no na wakɔ finals maako maako seven, na seven finals no ɛne wagye two trophies a wontɛm sɛ yɛte ha twie paa. Na ɛne sɛ wodi wɔde kyɛm a wo sɛ wobɛkae a wokɔɔkyi team a yɛfrɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ PSG, na ɔkɔ PSG no trophies a wɔtumi kɔkyeɛ team a yɛfrɛ PSG ɛyɛ French Super Cup ɔtumi kɔkye team a team no a yɛfrɛ PSG no, ɛna wɔkye Coupe de France team a PSG. Na PSG team no na wotwa French League, wɔn ɛne dominate season after season bia na ɛyɛ PSG, Paris Saint Germain ɛna ɛdeɛ. Nanso ɔpanin a ɛfɛ Mauricio ɛyɛ Pochettino kɔ na wɔn ntɛmi agye na ɛne ɔkɔ Chelsea team no, wɔn kɔ final ɛyɛ the year 2014, 2014 2015, na ɛne kyɛ sɛ ɛnima nkɔ yie koraa. Ɛnsɔfo sɛ ɛyɛ 2024 rɔda ɛnima nkɔ yie amfama no na ɛyɛ EFL Cup a na sɛ team a fɛ Chelsea against Tottenham, na that game no wei kura pɔne yɛ Tottenham team no. Eti 2014 2015 obi kɛre okɔ team a yɛfɛ ɛyɛ Tottenham, na Chelsea hyɛ Tottenham team na ɛka mmienu ɛma team a ɛfɛ Tottenham ɔman ntɛmi ante. Saa tɛnɛ pɛrɛ fɛ Mauricio Pochettino ɛna coach team a ɛfɛ Tottenham. Na the year 2018 2019, ɛno nso team a ɛfɛ Tottenham ɛkɔ ɛyɛ final against team a yɛfɛ Liverpool team no, ɛna ɛyɛ UEFA Champions League final. Ɔmɛkae a na Liverpool hyɛ ɛka mmienu ɛma Tottenham ɔman ntɛmi ante. Na the year 2021 ɛyɛ French Super Cup a ɛno ɛna sɛ Lille ɛnso hyɛ team a ɛfɛ PSG ɛka baako ma team a yɛfɛ PSG nso ntɛmi ante. Na ɔbɛkɔkyi team a yɛfɛ Chelsea ɛyɛ 2023 2024 EFL Cup a na Chelsea kɔ final against Liverpool team no, ɛma Liverpool hyɛ ɛka baako a Chelsea team no ɛnso ntɛmi ante. Na it's a latest one, ɔkɔkyi team a yɛfɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ United States, ɔkɔ United States, na United States sɛsi asawokɔ a ɛyɛ kyɛ sɛ ɔmo n'ahyɛ team no, ɔpanin a yɛfɛ Mauricio Pochettino ɛna ɛkɔkyi ɛyɛ kyɛ sɛ ɔmo yɛfɛ USA ɔmo n'ahyɛ team no, na ɔmo kɔbɔ Gold Cup mi. Ɛnɛ team a ɔmo a yɛfɛ Mexico ɛhyɛ USA fo yɛ ka mmienu a ɛma ɔmo nso ɛtɛmi tɛmi baako. Ɛti seven na sɛ 2 out of 7, ɔpanin a yɛfɛ Mauricio Pochettino ɛmu yɛ den ɛntɛmɔ no sɛ ɛne ɔpɛ ani gye trophies no na wɔn nso ne coaching career ɛnso ntumi ayɛ tumi. Ɛnso yɛ nsɛm kakra ɛfiri ɔpanin a yɛfɛ Mauricio Pochettino, wakɔ seven final agye two pɛ. Wei ɛnso yɛ nsɛm kakra ɛfiri ɔpaa mɛte wɔn asɛm ne nso yɛ ɛwɔ dwumadi so anya nsa nketewa. Ɛnti pɛyɛnka na mfanteɛ ka toto so ɛyɛ Facebook a My Liberty FM on Facebook, My Liberty FM on Facebook. Mepaato pii wɔn so bɛtumi akɔ na wɔkɔ po ne akɔma so no egu so kyɛ sɛ ɛretwa kɔ nwurade nwurade nwurade, ɛnyɛ nsa nkɛtɛ koraa. Ɛne league no wɔn sɛ ɛnɛ yɛ wɔn kyɛ sɛ yɛ break na bi no wɔn sɛ ɛne pre-season ɛ sɛ asa ahyɛ no sa Manchester United ɛno a o ɛ ɔpanin yɛ fɛn kyɛ sɛ ɛyɛ Ruben Amorim wɔkɔ pie mu ɛwɔ Old Trafford ne bɔ sɔmɔ ahyɛ aseɛ yɛ kyɛ sɛ ɔmo shake shake ɔmo kakra sɛ pɛ preparation toward next season na ebi pɛ nso tumi ɛkama na yɛn ma nfo so a na yɛka yɛn yie paa. Na ɛnɛ yɛntwi ɛyɛ leagues ne ɛ teams a kyɛ sɛ ɔmo so team yɛ dominate ɛwɔ kyɛ sɛ ɔmo various ɛyɛ league no. Ɛne sɛ wokɔ Premier League no a yɛn ne nsɛ ɛnte no ɛ kyɛ sɛ all time a ɛyɛ team a wɔtumi agye mu ɛyɛ team fɛ Manchester United, na wei akɔda no akyi neɛ hyew ɛnso kyɛ sɛ abɔnten na mpem si Manchester ɛne team fɛ Liverpool team no wɔn na agye kyɛ sɛ Premier League no wɔn na agye mu. Ɛnti mu nkyɛn yie paa. Ɛne Manchester United ɔmo yɛ 20, ɛyɛ sɛ Premier League no ɔmo yɛ 20 titles a ɛde ɛsɛ ɔmo na so. Ɛyɛ Liverpool team this season wɔn na agye wɔn nsa akyi, wɔn nso atɛmi akyi ɛyɛ 20. Eti ɛyɛ 20 20, eti Manchester United 20 ɛna team ɛfɛ Liverpool team no. Kyɛ sɛ wɔn nso wɔtumi ayi Toronto nso wɔn a ɛnya sɛ ketewa tim a wɔtɔ so mmiɛnsa ɛyɛ Arsenal. Eti sɛ ɛyɛ nwonwa ho, Arsenal tim no wɔagye ɛyɛ 13 times a, na the last time a Arsenal ɛtumi gye ɛyɛ 13 times no anaasɛ wɔgye Premier League no, ɛwe pɛ the year 2004, ɛna ɛtumi ɛfɛ Manchester Arsenal wɔn tumi gye sɛ Premier League no wɔn gye bia gye yie paa. Ɛkyɛ no ɛyɛ first three. Yɛnkɔ Italian Serie A, wɔn nso gye fi Juventus team no wɔagye mako mako 36 times. Ɛnyɛ nsa nketewa o, wɔagye 36 times ɛde asi na so. Deɛ ɔtɔ so mmienu ɛyɛ Inter Milan, wɔn ayɛ 20 times a. AC Milan wɔn nso agye 19 times a ɛnyɛ sɛ ketewa. Ntontofo wɔn atete mu kɔ kodo wɔn na ɛkɔ no. Na yɛnkɔ La Liga na yɛntwa team a wɔ dominate yie paa, na Real Madrid wɔn nso no wɔn agye 36 ɛyɛ times a. FC Barca agye 28, ɛna Atletico de Madrid wɔn nso agye ɛyɛ 11 times nso hɔ. Eti Real Madrid team no, sɛ ɛba La Liga gye abɛma wɔn atete mu, wɔn kɔ yie koraa. Yɛnkɔ German Bundesliga na Bayern Munich team no wɔagye 34 times a. Yɛbɛnya team a yɛfɛ no AFC ɛyɛ Nuremberg, wɔn agye 9 times, ɛna ɛtɔ ɛfɛ Borussia Dortmund wɔn nso agye 8 times a. Wɔntɛm sɛ ɛnum ɛkɔ yie paa. Tɛm team a yɛfɛ ɛyɛ Bayern Munich no, wɔn atete mu korakorakorakorakorakora sɛ wɔn agye 34. Deɛ ɔtɔ so mmienu, team a yɛfɛ FC Nuremberg no, wɔn wɔagye 9, wɔagye 9 times, na ɛne krampo league no onim. Ɛna ɛtɔ ɛfɛ Dortmund wɔn nso agye 8 times a. Wɔntɛm sɛ ɛnɛ sɛ yɛbɛ kɔ sɛ wɔbi compete team a yɛfɛ Bayern Munich ɛwɔ Germany a, kyɛ sɛ no competitor. Yɛnkɔ ɛyɛ sɛ French League, na ɛne French League nso seesia no, ɛyɛ team a wɔtumi akyi mɔ ɛyɛ to ɛfɛ PSG, na wobɛgye ne sɛ PSG team no wɔn bɛsɛn team a yɛfɛ Olympique team ase, na PSG wɔagye 13 times, Saint Etienne agye 10 times a, ɛne Olympique de Marseille wɔn agye 9 times a. Ɛne ɛyɛ French League. Yɛnkɔ Eredivisie ɛwɔ Netherland a, wɔn nso deɛ no, Ajax agye 36 times a. Team a yɛfɛ PSV Eindhoven wɔn nso yɛ 26 a, ɛna team a yɛfɛ ɛyɛ Feyenoord no wɔn nso agye 16 times ɛnso. Eti wei ɛyɛ most ɛyɛ league titles a ɛno nso ɛwɔ Europe no, na sɛ top 6 no ɛna na mede wɔ asɛm nso dɛm a ɛwɔ dwumadie so a ɛnya sɛ kɛtɔ atɛmu te fi a ɛnɛ mo ayɛ neat one paa ɛnso dɛm a. Nti Madrid wɔn ɛnyɛ Barcelona yɛ nko no, wɔn ɛyɛ 36, ɛyɛ 28. Eti Barca wɔn nso ɛyɛ 28 a Madrid team no nso ɛtɛ sɛ na Liverpool ɛne tɛ fɛ Manchester United ɛyɛ 2020. Eti wei nso kakra efɛ paye te bi mipaatɔ yɛn kɔɛ na fa toto so ataate ne pɔ so. Ɛnɛ yɛnyɛ hyɛ se a na kyɛ se yɛ bɔre pepa pepa na pepa nso tumi ɛkama, na ɛnɛ report efɛ ɔman a kyɛ sɛ fi Saudi Arabia ɛnso ɛrepa sɛ ɛyɛ tiri fi Al Hilal, na wei yɛ fi Al Ahli, na Al Ahli fam ɔman a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Saudi Arabia wɔn se dabi, bɛrima ɛyɛ Leo Messi, Nyame yɛ adom a ne sɛ December woso contract no nso pɛtumi akɔ ɛnde ɛwɔ timi efi Inter Miami. Etoma tapi sika nyɛ nkwadaa situ ɛnyɛ nkwadaa wɔn ti bɔ panin a yɛfɛ Leo Messi a na wɔn kasa nipa aha yɛ Ronaldo aha no ɔwɔ eti stars ɛwɔ ha. Eti wososo sɛ ɔpɛ hyɛ Saudi Professional League mu a, ɛbɛ nso bɛtumi aba na kyɛ sɛ yɛso yɛ brand nso atumi akɔ soro. Eti team a yɛfɛ Ali yɛwɔ Saudi Arabia wɔn de bid ɛkɔmɔ panin a yɛfɛ Leo Messi, na mmom no ɛyɛ 20, kyɛ sɛ ɛyɛ December 20 ɛyɛ 25 ɛna wɔn twɛ sɛ de contract de kɔ ɛnden ɛwɔ team a yɛfɛ Inter Miami a wɔbɛtumi aba na wɔbɛbɔ ntɔ bia nso atumi akama. Nti wei ɛyɛ asɛm sɛ pɛ sɛ Leo Messi ɛbɛkɔ anaasɛ wɔnkɔ, mmerɛ ɛne nkra pɛ nso bɛtumi akyerɛ. Eti wei nso latest a ɛfiri panin a yɛfɛ Leo Messi Andre Cosentini nso aso yɛ ba, ɛna mete wɔ asɛm nso dam a wei mu ɛyɛ football page a ɛnɛ sɛ wokɔ kyɛ sɛ amorɔne a adwuma mu ba no ɛnyɛ nsɛ nketewa na ɔnsɛ yɛnya four teams a. a ɔmo nka ɛwɔ FIFA Club World Cup no. Eti yɛte first 11 ɛnso ɔtumi ba kyɛ sɛ wei ɛyɛ combine 11 in between the four teams no. Ɛyɛ Fluminense, PSG, Real Madrid ɛna team a yɛfɛ ɛyɛ Chelsea team no. Na ɛde ne ɛkyɛ nie, sɛ wotwe combine 11 a, yɛmpɛnyɛ mpanin a wɔyɛ ketewa, wɔyɛ numeriwa, wɔyɛ fantastic, ɔno ɛbɛda goal post so kama. Ɛnɛ sɛ wokɔ a, yɛmpɛnyɛ mpanti a yɛfɛ Frank Garcia, wɔsi aka dema team a kuta aberanteɛ firi Talopa no, wɔnyɛ fa kuta aberanteɛ firi Talopa no, wɔnyɛ fantastic tournament yi pa. Eti ɔbɛpɛ panin a yɛfɛ Marquinhos, four and five central pair. Eti yɛbɛnya Chalobah ɛna aberanteɛ fɛ Marquinhos na Achraf Hakimi nso atumi agya kyɛ sɛ right ɛyɛ back wɔ kama. Yɛkɔ ma yɛkɔ mfimfini a, yɛbɛnya aberanteɛ fɛ Hekusa wei wɔ si aka mfimfini a, yɛbɛnya aberanteɛ fɛ Hekusa wei wɔ si aka ntɛmɔtɛm a yɛfɛ Fluminense na wɔpɛ aberanteɛ fɛ Kopama nso mfimfini. Na yɛkɔ left wing so a, yɛbɛnya Kylian Mbappe ɛwɔ Real Madrid. Na yɛkɔ right a, yɛbɛnya aberanteɛ fɛ Arda Güler, wɔn nso nya fantastic tournament yie pa. Na yɛmɔbɔ ɛyɛ two top a, yɛbɛnya aberanteɛ a yɛfɛ no Eric Gonzalo ɛna aberanteɛ fɛ ɛyɛ Desire Doue yɛwɔ sianka tematem a yɛ Madrid ɛnkɔ mu anim ɛwɔ this tournament yi. Na ɛyɛ aberanteɛ fɛ Kylian Mbappe masa wɔntɛm sɛ yes, aberanteɛ te bench, wɔse sɛ mepɔrɔ sɛ mankeka me ho a, Gonzalo ɛnku m'anom ase. Ɛnɛ sɛ man starting game a, na Gonzalo ɛna ɛbɔ. Sɛ yɛyi ma fim a, na ɛyɛ Gonzalo ɛna ɛba. Eti akɔda yɛ hyɛ ase bɔ tu kɔ so a, maame nso mbɛyi nkonnwa. Eti Kylian Mbappe ɛnso bɛbɔ paase keke bibiki na sɛ wɔde bɔɔl to atɛm a, na wotim sɛ nyansa nketekra. Eti Mbappe ɛna aberante a yɛfɛ Gonzalo, wɔn nso ɛka te no a ɛnya nsa ketewa mɛte wɔn asa no ɛnso dɛm a. Eti wei ɛyɛ combine ɛyɛ sɛ 11 ɛna me ntɛm ɛwɔ dwumadi so. Ɛnti beepee pa mepa mmerɛ ne kɔ na yɛ bɔ ntawtasa na meyɛ tete nsɛm bi o. Nsɛm yi dɛm ti sɛ ɔpanin yɛ fɛn Victor Osimhen, ɛnti buka pe ho adwuma na mente sɛ aberante wɔne Manchester United ɛka no nkɔgye a nka wagere na sɛ agreement ɛntumi yɛ adwuma ɛntɛm aberante a yɛfɛ ɛyɛ Victor Osimhen. Ɛnti wei ɛyɛ menam na metete deɛ metete ɛnso no sɛ aberante a yɛfɛ no Victor Osimhen, ɛnɛ person a wɔn gye wagere sɛ o Manchester United timi ɛdena koma so. Ɛnɛ sɛ wokɔ man a yɛfɛ Nigeria, ɔma yi Victor Osimhen se wɔn ɛne best player ɛnso hɔ. Eti o bɔ no deɛ mímini bɔ ɛna Manchester United mo nso mo yɛ team kɛse ne adada. Eti ɛnɛ report a efi ɔpa sɛ wɔn soro kyɛ sɛ wagye atum sɛ Manchester United nso bɛtumi meet all the terms and conditions a kyɛ sɛ wɔn nso bɛtumi atɔ so mpatwuma ɛntɛm ati ɛfɛ Manchester United ne wɔbɛka ti no bɛn nso atumi ɛkama ɛnya nsɛkɛtɔ. Adb yɛnkɔ anim ɛ na mfa deɛ ka toto so na sɛ bia nso atumi ɛkama. Na ɛnɛ Losky, wei ɛyɛ awerɛhosɛm na no bɛtɔ dwa sɛ ɛnɛ kyɛ sɛ aberanteɛ fɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ Diego. Diego Jota, aberanteɛ no atɔ no ama wɔn seɛ do. Yes, ɛwɔ Liverpool team no mu. Na sɛ Liverpool fo ase ɛnɛ sɛ bɔ no nsia anwummerɛ, ɔn sɛ na ɔmo kɔ Portugal. Ɔmo kɔ ka abusuafo no ma ɔmo kɔ sie no. Eti ɛnɛ Monday sɛ ɛbɔ no nsia a, team no supporters ɛne ɛyɛ players players no. nyinaa, management, obiaa ɔmo nyinaa ahyia wɔ Anfield na ɔmo de akae aberanteɛ fɛ no ɛyɛ Diego ɛyɛ Jota. Okay, na kyerɛ sɛ nkaedum ɛsom bɛkɔ so. Nkaedum bɛsom ɛbɛkɔ so. Yes, nti nice nyansa one. nkeka. Ɛho hia paa. Ɔna Ɛho bia hia. so. Oh yeah. Yes. Ɛyɛ awerɛhosɛm. Nti ɔmo se number 20 no, ɔmo aretire no. Jersey number 20 no. Jersey number 20 wɔ Okay. Liverpool Ɛkɔ na team. ahomegyeɛ mu. Yes, ɛkɔ na ahomegye mu. Until thy kingdom come. Ɛnyɛ ne n'asɛm koraa. Ɛyɛ Nti paa. sɛ ɔbɛhu Liverpool player a wɔhyɛ number 20 AC aka na ɛbɛkyɛ. Ɛbɛkyɛ. Ɛbɛkyɛ papapapapa. Nti Diego Jota. Diego. Yes, ɔnyɛ ne baabi kɔ. Yeah, Nyankopɔn fa ne kra nsie Yes, yie. ɛho hia paa. Nyankopɔn fa ne kra nsie yie. Sure. Enti ɛnkyɛ na meba bɛsi fam na sɛ ɔpanin a yɛfɛ ɔbe Robert Losky na ɔno nso atumi atoa so nso damae na pepe nso atumi aka nti wei yɛ aberante a yɛfɛ Diego Jota. Enti ɛnɛ sɛ ɔyɛ Liverpool supporter ɛnɛ sɛ bɔ no nsia a na ɛwɔ so wotumi sɛ wo kɛnere kama na kyɛ sɛ wo nso wɔbɔ mpaeɛ ɛgyama aberante no bebia nso atumi aka ma ɔpanin mepaakyɛ yɛnkɔ anim ɛ na fa tia ka toto so na mepaakyɛ yi wei ne firi so yi baako ma me na yɛnkɔ sesa no ma me kamakama paa na yɛnkɔ ne wei ne wɔ hɔ no ɔwurade akɔpɔ atp bɛkumi enti ɛne yɛnkyɛ nie na wei nso yɛ aberante a yɛfɛ Tio Hernandez na ne ɔsi aka ntɛmantim a yɛfɛ AC Milan ɛne report ɛba sɛ wɔn tu fɛ Al Hilal sɛsia ɔma wie maka kyɛw sɛ the moment a wobɛte here we go na sɛ bibia ɛnso atumi awie pɛyɛ enti aberanteɛ fɛ Tio Hernandez na meyɛ adɛm a ɛyi si sɛ ɛnkyɛ paa bɛhyɛ ase no aberanteɛ nso bɛtumi ahyɛ aseɛ mpatwoma atɛm a yɛfɛ no ɛyɛ sɛ Al Hilal team wei team wei ɛnyɛ team ketewa koraa ɛwɔ Saudi Arabia eti kakra efiri paa ɛnkyɛ meba bɛsi ATP yɛ mpo tɛwtɛw saa na fa tia ka tɔtɔ so wei no nyame yɛ adom a wɔkyɛ penya ho time ne ɛyɛ ho adwuma eti yɛ fi soma me kɔ pama apanteɛ fɛ ɛkyɛ lame yɛ ma wɔne ɛne bra eti yɛ bɛdi ho nkɔmɔ na pepe nso atumi akama na ɛne report a Ɛyɛ sɛ aberante a yɛfrɛ Rodrigo de Paul ne Boboko a yɛfrɛ Inter Miami, wɔn nso wɔredi ne ho nkɔmmɔ yie paa. Aberante si aka ntam a yɛfrɛ Atletico Madrid, wɔn nso sɛ ɔpanin a yɛfrɛ Leo Messi sɛ December ne contract no rekɔ ending, enti ɛwɔ sɛ wɔn nso team beef squad no na pepe nso tumi yɛ kama. Enti wɔn target ɛyɛ aberante a yɛfɛ Rodrigo de Paul Kowe bo wɔnyɛ nipa ketewa koraa. Wei ɛyɛ kakra efiri pa mete wɔn asɛm no ɛnso ɛde ma eti fa ɛɛ picture baako bi da so yiwe yiwe ne firi so na fa ɛno ma me na ɛno kyɛ sɛ players bebree na ɛwɔ so me nti yie ma me na ɛɛ memfa ɛno nso ɛnto di ɛɛ buga ha yes wɔde ato so ama me nti. Nwanilowski eh, mede si na wei no ɔho mhm. wei ɛyɛ team si a this year okay. eh, South Africa hanom a mhm. ɔmo gye ɛyɛ ɔmo league no mm. yɛ sɛ ɔmo nyinaa kɔ ɛyɛ CAF Champions League oh, okay. Nigeria Remo Stars FC oh, ɛna gye okay. Ghana as usual mm. Bebiani Gold Stars Bebiani Gold Stars Egypt ɛyɛ El Ahly okay. ɔmo asan so agye okay. Tanzania ɛyɛ Young African FC mm-hmm. ɔmo san so gyeɛ okay. Mauritania ɛyɛ Al Hilal FC mhm. ɔmo nso gyeɛ South Africa okay. ɛyɛ Mamelodi Sundowns okay. ɔmo nso gyeɛ na Zambia ɛyɛ Power Dynamos FC mhm. ɔmo nso gye Tunisia ɛyɛ US Tunis ɔmo nso gye Tunisia fo league no Algeria ɛyɛ MC Alger Ɔmo nso gye Ivory Coast Loskin. Okay. Ɛyɛ Stade de Abidjan FC. Ɔmo nso gye Ivory Coast Ɔmo nso fo deɛ agye, no. okay. Yes, ɛtɔ so paa. Okay. Na baako bi wɔ ha nom. Ɛɛ mepɛ sɛ meyɛ ho adwuma na ahe Kenya fo deɛ no. Okay. Ɛɛ Kenya, deɛ ɔgye Kenya fo ɔmo link no. Ɔmo yɛfrɛ ɔmo ɛyɛ Kenya Police FC. Polisifoɔ team. Yes. Okay. Kenya Police FC. FC, oh, okay. Ɔmo na gye ɛyɛ Kenya league no. Okay. Eti Losky ɛtoɔtoɔ saa. Eti so far ɛɛ sɛ ɔkɔ Lesotho ɔmo team yɛ fɛ ɛɛ Lioli FC. Okay. Lioli FC ɛnti this year wei mu na ɛbɛhu ɔmo ɛwɔ CAF Champions League. Champions League. Ɛɛ Mali Stade Malien FC. Yes. Ɔmo nso ɛgye sɛ wokae ɔmo. Oh, mekae ɔmo paa. Yes, Stade Malien FC. Yes. Uganda Vipers FC. Okay. Ɔmo nso agye. Ɛna wokɔ Angola Petro de Luanda FC. Ɔmo nso ɛgye. Okay. Eti Lɔski nya asɛn ketewa these teams wei nyina no. Yɛbɛhyia wɔn. Nyame yɛ adom a this year. Okay. Yɛbɛhyia wɔn nso ɛwɔ ɛyɛ CAF Champions League. Champions League no. Ɛmo bɛyɛ dɛ. Na biribiara nso atumi ayɛ kama nso Ɛmo ma bɛyɛ dɛ paa. ɛnya asɛn ketewa nti Lɔski maame Prof. nfa si. Okay. Na ɔne mpaapaa mu hene Mister Boakye Frederick Bugatti bɛrima na momfa mpaapaa mu no ntoa so mfa ma nti. Okay. Maame nfa nsi ne nkyɛ Ghana fo Okay. nyinaa. Yɛda ase, yɛda ase pii. Awiei Prof na yɛatene nka wɔ abere amanfoɔ kuro so nsɛm wayɛ ho adwuma de ama yɛ no. Deɛ aka no Bugatti nso atena ase. Ɔno nso ɛbɛma yɛ update a ɛkɔ so wɔ transfer no mu. Ɛnti time kutuu mɛnkɔ baabiara. Wopɛ transfer update a Bugatti atena ase. Ɔbɛwura mu wɔ teams na akakye wɔn asoɔyɛ na wama yɛhu deɛ ɛrekɔ so wɔ hɔ. Champion man Bugatti. Yeah, Losky man. Good afternoon sir. Afternoon, chairman. Bɛrima na biribi abɔkɔ deɛ yi. Ɔkɛseɛ no adom ahoɔden wɔ hɔ paa. Fantastic. Nsɛ ɔsɛ yɛ okay. Onyankopɔn adaroma ahoɔden wɔ ha paa. Ɛnɛ ɛyɛ Monday. Yes. Yɛsi na ɔtwe foforɔ mu. Nti yɛ kɔ a ne sa. Oh yeah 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 yeah. Sɛ brɛ ne kɔ a na ɛkɔ. Ɛkɔ n'anim. Ɛkɔ n'anim. Ɛkɔ n'anim paa. Sɛ bosome no hyɛ aseɛ no. Yes. Yɛsa ɛkɔ n'anim a ne sa bɛyɛ ne nsia sɛ ne nson so a ne yɛyɛ. Ne nson so ni. Nti nyɛ easy. Yɛkɔ. Nyɛ easy koraa ɔkɛseɛ no mmɔ yɛn ho ban. Yeah, bɛkurakura mu si a. Man at work. Yes, yɛbɛbɔ adwuma. Okay. Yɛbɛbɔ adwuma lɔski yɛnya aba yi deɛ ne wɔ ne tua. Ne yaba. Nim sɛ baabi a obiara obiara no baabi a yɛ din. Yes. Sports foɔ no aba yi deɛ. Ɛni kura sɛ fidie no bi kyim no ɔsɛm de to ha. Aya. Lɔski ɔpanin baako JOJ ne nua. Ɛpanin wɔyɛ driver ni. Oh, taxi driver no. Yɛ fɛ ne DK. DK oh mɛhu no paa. Na na ɔmɛfo ne kaa na nyɛmɛ no kwe nie. Mɛfo no kaa koraa kyɛ. Oh, okay. Ebia mehu sɛ de biara no. Ti na na wusa sɛ wo nua ne JOJ na ɔsɛ omi nua sɛ okay. De bia Liberty na. Oh yeah yeah yeah. Ti saa bɛ mi sɛ baabi wɔ biara no nso. Okay, yɛkyia no. Ɛwɔ bie mu ma obi bi wɔ bia so anya bi ti. Ɔne no shaking. Ɔte no shaking. No shaking so monitor show no paa. Na adagye mu nyinaa. Taxi drivers ne mfa show ne ni agorɔ. Ɔmo ne Praga riders no. Sure. Pizarro. Yes, Pizarro. Praga rider baako fɛn sɛ Pizarro. Ɛna pɛw deɛ. Pɛw deɛ. Ɛna nyame nan. Nyame nan. Eti ne ka kyɛ paa. Ɔmo nyinaa monitor show no. Yeah. Lɔski ne ebedi nkɔmɔ pii. Okay. Bɛɛbɛ kɔm kakra about the transfers. Okay. Na mi adum ɛkyina semi finals na bɛ hyɛ aseɛ. Yes. FIFA Club World Cup. Sanity. Chelsea bɛ bɔ Fluminense. Okay. And then Madrid. PSG Madrid. Ɛne PSG big game. Big game. Ɛnɛ deɛ bere wɔ mu a ebedi nkɔmɔ kakra because ɛsɛ bere na wɔ n'anim kakra. Yeah. Ewi ɛbɛbɛ fi na afei nkɔmɔ wɔ obiara no. Okay. Na yɛde ato ɔte nɛ deɛ it's all about the transfers. Let's come on. Oh, okay, mate, me ba sisi ana yɛyɛ transfer no ho adwuma. Bugatti ɛna wote ne nka no. Yɛbɛyɛ transfer no ho adwuma sisi ɛde ama wo. Yɛnhwɛ nnwumakuo a awiei ɔmo ta yɛkyi ɛbɔ yɛkyi dɔm na yɛde transfer update ɛnso ɛba. Na mebatɔ Dan City Natural Mineral Water ɛyɛ nsu papa. Mebatɔ na wotwe awie yɛ nsu a yɛde edi yɛn dwuma no ɛyɛ Dan City Natural Mineral Water. Enti ɛnɛ Monday sɛ wote me nka na sɛ wopɛ nsu papa nom sɛnea ɛbɛyɛ a ɛbɔ nipadua no ho ban no ɛyɛ Dan City nsuo no ɛna wonya bi a ɛbɛtumi aboa wo. Mebatɔ ahoɔden duro soronko ɛwɔ saa nsuo wei mu. Wode w'ani akyerɛ mu ɛnso ɛwɔ new ɛyɛ anaasɛ number 27 ɛyɛ New Ridge tunnel so a main road hɔ ɛna mepatɔ nsuo no wɔn nsa ɛbɛtumi aka bi. Number no yɛ 0596 60 47 ɛyɛ 43 na mepatɔ nso no na watumi afrɛ akɔ akɔgye wo deɛ. Na Betway ɛde mega money hwi promo ba na wobɛtwa wo bet na wadi sika. Nyame atom a semi final game ɛbɛtumi ato dwa no sɛ wobɛtwa bet deɛ a ɛyɛ Betway ɛna mekamfo mu deɛ no ɛnso deɛ ma wo ɛsiane sɛ odds no ɛsoso ɛyɛ akɛseɛ akɛseɛ ɛna mepatwɛ wobɛtwa na wadi. Mepatwɛ Gaming Commission of Ghana nso asan ase agye atom wotwa na wode adwene ne nyansa nso atumi de ato hɔ. Mepatwɛ KIT Solutions ɛbɔ ne sɛ quality iPhones nyinaa no wɔn ɛna ɛde aba sisi ade yɛnkɔ Kumase sɛ yɛkɔpɛ mobile phone biem ne nyinaa no sɛ iPhone type bia no wɔn ɛna ɛtɔn papa no nso de ama yɛ. Ɛba ne sɛ SR ɛna ɔpa gig no yɛwɔ 64 san so na yɛwɔ 128 gig. Mebakyɛ san so ɛwɔ iPhone 11 yɛwɔ 64 gig, 128 gig ɛnso wɔ hɔ na wobɛnya iPhone 12 Pro no ɛno nso yɛ 128 gig na wakɔ akɔgye bi. Yɛsan so wɔ iPhone 12 ɛyɛ Pro Max 128 gig. Mebatwo ne nyinaa ne boɔ no ɛfo ɛsan so yɛ quality na wobɛsan so ahia iPhone ɛyɛ 14 Pro Max. Mebakyɛ no ɛnso yɛ 128 gig edwane brutal wonya bi ɛbɛtumi aboa ma odwumadi a wɔn nso wodie no biribi a ɛyɛ kamakama. Yɛsan so tɔn Samsung phone, Infinix ɛna Tecno phones ahodoɔ nyinaa wɔn nsa ɛbɛtumi aka bi sɛ hwedwo no ase. Mepakyɛ abolonsan no a GPRCU ɛdi ɔmo dwuma wɔ mu no, mepakyɛ saa abolonsan no mu ɛna KIT Solutions ɛnso bi tu ɔmo ebu adwuma no na sei ɛna ɔmo nam sa wɔn de di dwuma no wɔbɛtumi apeke na wɔn nso wɔafra akwakyɛw deɛ ɛyɛ 0245 40 41 40 na mepakyɛ wɔn nso watumi afrɛ wɔn ne Melcom ɛna etia ne hwɛ anaasɛ Big Brain nkyɛn wɔ a ɛna wɔn butu wɔn ɛbɔ adwuma no. Na V1 ɛyɛ Pro ɛyɛ smart ɛyɛ glasses no mebatwe wei ɛyɛ ahwehwɛniwa a ɛyɛ nkonnwa ahodoɔ. Na ɛyɛ sei ɛna teɛ. Mebakyɛ saa glasses wei wode hyɛ w'ani a ɛsan so bɔ nnwom gu w'asom. Wosan so tumi de make calls. Ɛno akyire no ɛba ne sɛ voice note ahodoɔ a ɛba wo phone so nyinaa no wobɛtumi akɔnɛte na wode atie. Ɛsan so twa pictures ahodoɔ. Ɛno akyi ɛsan so charge ɛwɔ abere a ɛrekɔ low no wobɛtumi acharge na biribiara so no atumi ayɛ kamakama. Sɛ wopɛ bi a wode ano sɛ wofrɛ number wei ɛwɔ 0243 66 51 88 na mepatwɔ no nso woatumi afrɛ Power Specialist Herbal Hospital. Nyame so nokorɛ ni, adwuma mu ɛbɔ no ɛso adwuma no ɛnyɛ adwuma ketewa. Ɛno nti no yɛabu ɔma bɔ so mprɛ mako mako nkono so ne nyinaa no sɛ hepatitis B, C, A, ɛba ne sɛ wo fatty liver anaasɛ wo prostate enlargement. Mepatwɔ wo deɛ no ɛyɛ immune system a ne nyinaa ɛtumi ɛsupɔte ne kamakama. Ɛyɛ ulcer, fibroid, kidney stone, mepatwɔ yɛ SK ɛna ɛyɛ ho adwuma. Ɛba ne sɛ mepatwɔ wobɛhia wabrɛ a wodeɛ no ɛyɛ stomach upset a ɛno ɛyɛ liver care ɛna ɛyɛ ho adwuma de ama yɛ. Na liver condition ɛyɛ alias caretakers, ɛno ɛnso bɔ adwuma. Bɛrima wodeɛ ɛyɛ gyelekɛgye capsules ɛmɛhyia ɛna mekamfo di ho adanseɛ nanso adi ama wo ɛwɔ yɛn dwumadie yi so. Mebatwo se ɛna wobɛfa number no ɛwɔ 0244 54 44 22. Wokɔ drugstore, pharmacy, chemical store bia mu a wɔn nsa nanso wobɛtumi aka bi na biribia yɛ kamakama. The Big Family Enterprise, mebakyɛ ba ne nsa wodeɛ no electronics wo nneɛma bi a wopɛ biara wɔn nsa ɛbɛtumi aka bi. Wokɔ na wakɔgye fridge a mebakyɛ bɔ adwuma, ɛyɛ table top ɛna wopɛ, ɛyɛ deep freezer, ne nyinaa wɔn nsa bɛtumi aka bi. Ɛbɔ ne nsa bi paatɔ wodeɛ no wohia television type pɛ ɛna wopɛ, inches pɛ ɛna wopɛ, air condition, ne nyinaa wɔn nsa ɛbɛka wo deɛ, cylinder, microwave, blenders ahodoɔ, ɛba no sɛ fana, ne nyinaa wokɔ a wokɔ akɔgye bi. Mebatɔ sei ɛna teɛ. Ɛyɛ sɛhwedwo no se mepatɔ baabi a farms ɛyɛ filling station wɔ no a wɔn ɛbɔ adwuma. Nama no yɛ 0243 920371 na mepatɔ wɔn nso wɔatumi afrɛ Dr. Daud ɛde Daud herbal product aba. Na Daud ɛyɛ 360 capsules, ɛyɛ wo sisi ɛna yɛ wo ya ɛna ɛwɛ da no asesa ahotutuo sasaborɔ wogye ho kora ngye. Mebakyɛ ne nyinaa no sɛ wobɛhia ɛyɛ Daud 360 capsules na aboa nipadua no. Na Daud ointment ɛba sɛ general body pains, ɛduro no yɛ baako pɛ. Ahotutuo sasaborɔ a mede nka ka ho asɛm no, ɛno nso fɛtwi kɛkɛ. Ɛno ano wo sisi ɛna ɛyɛ wo ya, wota complaini sɛ body no yɛ wo ya a, ɛyɛ Daud ointment. Na Daud ɛba measure, mebakyɛ yɛ ne a yɛntumi ne die yɛreso appetite anaasɛ ulcer ɛha yɛ no, wonya sɛ duro wei bi a ɛyɛ tatahwe. Nama no yɛ 0244 88 64 37 na mepatwɔ wɔn nso woatumi afrɛ. Mebakyɛ bi sikasɛm no deɛ ɛyɛ bank baako pɛ ɛne yɛagye atom, ɛyɛ Bos Micro Credit. Adwuma mu bɔ no ɛnyɛ adwuma keto. Yɛn sikasɛm nyinaa wɔn ɛna ɛboa yɛn ma yɛn sikasɛm ɛsi pi ɛsi ta. Mebakyɛ besia bi a wopɛ bi a wokɔ a wɔn nsa bɛtumi aka bi. Yɛwɔ bank bi wɔ hɔ na wokɔpɛ besia na yɛtoɔ so tɔɔ so ɛna ɛkɔfa wɔ abusuapanyin bla abusuapanyin ba wɔn toto ntoma ngu so ɛntiatia kyakyɛw sika no yɛde ma wɔ ɛnyɛ yie. Mebakyɛ bank wei ɛnte saa. Ɛba ne sɛ susu service ne nyinaa akonnwa no da hɔ. Nama no yɛ 0596 92 0833 na mepakyɛw wɔn nso wɔatumi afrɛ na biribia ayɛ kamakama. Yɛkɔ Champion Man Bugatti mpapa mu hene hɔ na ɔno nso ama yɛ update a ɛkɔ so ɛwɔ ɛyɛ transfer no mu na biribia ayɛ kamakama. Champion Man Bugatti. Yeah, Losky man. Yɛsan so aba. Ma ma yɛhu deɛ ɛkɔ so wɔ club na so ɔyɛ. Yes, Losky, ma yɛnhyɛ tiefoɔ biem na yɛmbɔ biribi akɔ aba. Ɛho hia paa. Yes, Losky, ma yɛnhyɛ aseɛ from Manchester United. Manchester na wohyɛ aseɛ firi. Ma West Ham aba. Na sɛ moatɔ bi a ɛboro 85 no na ɛde wɔn nsɛm fata saa price Oh yi ana? yɛatɔ bi Chelsea atɔ bi aboro. Eh. Chelsea atɔ bi aboro bɛ. Ɛdi sɛ moafa mo ho adwene ana? Oh nye saa na teɛ bɛ Kudus deɛ ɔsɛ wonya no wɔ team mu a ɛyɛ. Eh, ɔyɛ fine player. But sika no so dodo. Okay. So what deɛ meka 85 deɛ lɔ sika no korɛ aba. Na sɛ ɔkakɔ bɛ 90 to something Eh, plus o. eh, ɛyɛ. Dabi. Mopɛ kora mofa 100 koraa. Dabi ɛyɛ ɔntena no kurom a wonya. Lɔski yɛnkɔ Lionel Messi. Ne ho asɛm aba. Okay. ɔn sɛ fifa club world cup na ɔbɛbɔ Kapo ɛno pray Messi. yes Kapo Messi. pray. yes Okay. fifa club world cup na ɔbɛbɔ na amanfo ohun sɛ eyi Saa wɔn sign. ɔsaa wɔn sign Okay. asɛm no nyinaa no no na wonim sɛ na nka ɔno ɛna ɛkɔ ama Neymar koraa tena PSG Yes. na Al Ahly foɔ no asan so aba biem sɛ ɔmo hia Messi na wonim sɛ edubere bi ɔmo de £294 million bae ma Messi ka sɛ ɔbɛ reject wɔn pɛ Okay. ɛno na nam so a ɔmo de Neymar kɔɔɛ no sɛ sika ɔmo de Neymar kɔɛ no na nka ɔmo de bɛfa Messi na Messi ampene Ankɔ, okay. na lɔski so far ɔmo san so aba biem seesei ɔba a Kakra na mo hu wɔ Messi ho no. Messi wɔm sɛ adeɛ Ɔmo sɛ ade no nya nsɛe. Ɛnyɛ nsɛe. Oh, okay. ɔma sɛ wohwɛ teams na ɛwɔ na obi a wɔ the face of ebi wɔ Benzema Yeah, wei Ronaldo Ronaldo. eti wo Al Ahly foɔ no a akɔyɛ Firmino ɛne other players no yɛ ama yɛ sɛm no gyegyina nti sɛ Messi ne ba a ɛna Ronaldo san so wɔ hɔ Okay. ɛbɛma competition aba Aba, Because yeah. wohwɛ games a waba 64 games ɛna Messi abɔ wahyɛ 52 goals wɔyɛ 25 assists. Ɛnyɛ bad. Ɛnyɛ bad. Ɛnyɛ bad at Ɛnyɛ all. bad. Obetumi abɔ. Obetumi abɔ. Obetumi abɔ. Ti Lɔski so far sɛnea amanfoɔ hu sɛ Messi ahwɛ otimi move no. Okay. Ɛna Nyame adom a 2025 ɔne Inter Miami awie. Oh, okay. Adwuma no asi. Adwuma no asi. Okay. Yɛ kɔ no deɛ Lɔski Messi wɔn sign 38 years. Obetumi abɔ. Obetumi atoa so wɔ baabi. Lɔski Nyame adom a nnɛ. Ɔkyena ɛna Liverpool foɔ bɛ start wɔn train because Diego Jota ewu yɛ no. Yes. Na sesei player paa n'ani abere wɔ Liverpool paa yɛ Luis Diaz. Na abrabɔ no ɔnhu ne yie. Sɛ wɔtena sɛ Anaasɛ wɔkɔ wɔkɔ, okay. Sese wɔse nnɛ Nyame yɛ adom a Lɔski ɔne Arne Slot kɔ akɔtena se. Okay, na obisa no, ne watete- hyɛblɛ. Sure. Sese yɛatete sɛ ɔkɔ Barcelona. Wɔte wate aseɛ. Yɛhu ne yie. Nti ɔkɔ sɛ ɔhu sɛ ne plan this season no. Ɔka Sɛ ho. ɔnka ho a then no Na wafa ne ho adwene. Wafa ne ho adwene. Nti Okay. Luis Diaz Lɔski ka Manchester nyana nka yɛ paa but nim sɛ mo de yɛ ade pa bi ɛnu a mo ani hyɛ dagye ho saa. Okay. Lɔski Bryan Mbeumo. Sɛ sɛ wɔ Manchester camp. Yes. Na ɔ Manchester camp. Eh, yɛnkɔ next picture. Ɔ Manchester camp. Okay. Na sese Manchester foɔ fans yi ni ɛtwan because ɔdi kan kasa Manchester ankasa Oh yeah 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 yeah. Ɔpɛ. Sɛ wɔ sɛ wɔnkɔ biom. Wɔnkɔ back. Sure. Ɔsɛ wɔnkɔ biem. Na sese sɛ sikasɛm ne nsɔsi di yi o. Okay. By no deɛ ne yɛ wie bibiara. Sure. Na ade baako a Manchester foɔ aka kyerɛ akwadaa wɔ training grounds nnɛ a n'ani agye koraa ne sɛ ɔmo se number 19 jersey ɛda hɔ no ɔn sɛ wokɔ Brentford a na ɔhyɛ number 19. 19 19 nso da hɔ. Yes, Rafael Varane ne jersey no no. Atwɛn akyɛ. Saa na teɛ. Eti sɛ ɔmo se sɛ ɔba deɛ a ɛne ɛha jersey no koraa vacant. Obi enu a ɔhyɛ. Okay. Eti ɛne ɛbra na bɛgye hyɛ. Ti deɛ kɔ Na deɛ. onwiinwii kakra. Aka mi nyadeɛ. Ɔseresere Aka kakra. mi ti breaking news sɛ nfa but. Oh, deɛ kɔ ne deɛ, deɛ kɔ ne deɛ. Paa ha adwene. Deɛ kɔ ne deɛ. Okura wopɛ team dodo kyɛ wokɔ Manchester na. Akɔ ne bɔbɔ. Onim bɔ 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 de onim bɔ. But Ne tirim sɛ dɛfɛ Baabi biara dɛfɛ bɛtumi asi wɔ dɛfɛ football, dɛfɛ baabi biara dɛfɛ bɛtumi dɛfɛ. asi sɛ Bibi bi ntumi ɔbɛtumi bibi deɛ asan bɛsi ne sɛ adwene. ɔbɛpagya mu. Ɛɛ ha adwene. Ɔbɛpagya ne mmɔdenbɔ ne mu. Ne mmɔdenbɔ na ɔbɛpagya mu. Deɛ But bɛtumi team asi ano. nankasa ɔba na ɛha adwene. Ɛɛ, Na team nyansa wo ne team kɔ ɛyɛ abɛɛ team. ɛyɛ mo yɛ anaa? Ɛne yɛ ya but ɛfa baabi no mena si baabi ɛm sɛ amoa yɛn. Okay. Lɔski nti sɛ deɛ akɔ deɛ ɔba abɛhyɛ number 19 19 jersey. ɛna ɔbɛhyɛ no Manchester Fantastic. United. Yɛma no akɔ aba. Ɛha adwene. Yɛma no akɔ aba paa. Ɛha adwene bɛto bɛn dɛ. Okay. Lɔski yɛnkɔ PSG. Na Lɔski wɔn sɛ ɛsɛ wokɔ Fenerbahce Jose Mourinho. Yeah. Ɛtuma sane John Duran. Yes. Ɔsɛ ana sɛ ɔno deɛ amfa o. Yeah. Ɔsɛ ɔbɛsɛ ne yere ntena ne nkyɛn. Tɔn deɛ ɔkɔ. Mɔdi ka sɛ Lɔski Jose asan so akɔ PSG sɛ ohia Milan Skriniar. Na ɔbɔ Inter wɔnyini kakra. Yeah. But Jose fo nya defenders a ɔmu yɛ giant asa ahoɔden ne Yeah, wɔ yeah, mu yeah. a Ɔno deɛ ɔpɛ. saa na de teɛ. players na ɔpɛ. Na Jose aka kyerɛ Milan Skriniar sɛ one wohwɛ centre backs na Marquinhos dabɛ na abetu no. William Pacho ɛmfa. Okay. Pacho prɛ mpo a Berardo na ɛba. Wakyekyere adwene kɛseɛ Yes, ato ne nti wo tirim. na atɔ so nine. Okay. Nti Lɔski deɛ adeɛ ne kɔ ne deɛ anhwɛ Lɔski Milan Skriniar ɛbɛkɔ akɔpie ɔma Fenerbahce. Oh, okay. Cause dabɛ no even kura no Presnel Kimpembe ɛsan so te bench. Te bɛ ɔno tɔ so bɛ num. Okay. Nti Lɔski so far adeɛ kɔ ne deɛ anhwɛ akɔdaba akɔpie mu Lɔski ɛwɔ team ɛfɛ ne sɛ pɛɛ which is Fenerbahce. Lɔski na Chelsea player ɛfɛ sɛ Leslie Ugochukwu. Ugochukwu. Yes. Nigeria ni. Nigeria ni. Okay. Na ɔbaa Chelsea na adeɛ namfa ɛhɛn wɔ nie. Oh, okay. Ɛyɛ asɛm ɔne Sadio Mane deɛ. Ɛm sɛ ɛɛden. Ɔmo sɛ. Ɔmo sɛ paa. Ɔmo sɛ paa. Ɔmo sɛ paa. Ɔsɛ Mane paa. Ɔmo sɛ. Na lɔsiki ɔbaa Chelsea no. Anfa Chelsea fo loani ofiri Rennes na ɛbaa yɛ. Okay. Na Chelsea loani no. To team a yɛfrɛ no sɛ Southampton. Southampton awe. Yeah. Na ɛno na they say Chelsea fo wasan so aba biem. Mhm. Na Chelsea fo decide sɛ saa player obira na ɔwɔ ha na yɛ hia no. Tɔ ɔsan so ba biem na yɛ hia ne piem. Okay. Tiloski va ba. Na Valencia bɛka to Chelsea fo sɛ kɔmu nya Leslie Gochukwu a kɔmu pɛ. Okay. Na Chelsea aka akyerɛ sɛ we no loan. Wotɔ na outright. Kɔ akwadaa wɔbɔ mfimfini wɔbɛgyina he Enzo Caicedo Latvia. Okay. Best midfielders ni ɛhɔ na wɔn gyina. Eti akwadaa wei ba a ɔbɛyɛ surplus to requirement. Ti deɛ ɛkɔ Losky Leslie team yɛ bɛba biara no ɛyɛ tɔn outright. Okay. Saa na adana teɛ Losky. Na Losky nkɔ Juventus. Juventus. Sancho so ho nsɛnsɛm no sɛ wate ho kakra. Ɔbɛkɔ. Sancho deɛ ne ehu. Ɔbɛkɔ. Sancho deɛ ne ehu paa. Bɛyɛ 25 bi deɛ. Yes. Yɛ gye ma no akɔ. Deɛ ɛkɔ no deɛ Losky sika no ɛwɔ fam. Ɛwɔ fam paa sɛnea woka no. Isa paa. Te sɛ ɛyɛ 2 days nnora ne nɛ ɛna yɛhwɛ the fate of player wei. Okay. Na n sɛ ne weekly wages no ɛyɛ £160 million. Ɛna ɔgye. Sika ɔgye ne week. Sika no so papapapa. Ɛɛ ɔkɔ a ya Manchester fɔ mo bɔ aburo. Ɔkɔ yɛ ho bɛtɔ yɛ. Yes, ɛɛ ɛɛ nokorɛ. Na Chelsea fɔ mo anfa. Chelsea fo hia ne biem. Ne wɔn mmoa yɛn. Sika na kamo pɛ ba mo ni sika. Sika no dabi sika no yɛyɛ ɛfo paa bɛt yɛn pɛ. Kamo pɛ ba sika no mo ni sika. Ne yɛn pɛ. Na Losky wonim sɛ sese mu no kasa yi deɛ sika na ɛda no so no yɛ £15 to 20 million pɛ. Oh, okay. Sɛ Manchester foɔ pɛ sɛ wɔn tɔn no ma no kɔ. Nti Juve foɔ so ani abere for this winger. Oh, mo mɛfa But wate no. aseɛ. Mo mɛfa no, Na deɛ bɛboa. nti ama Juve foɔ so ehia ehia Sancho ni sɛ Juve akɔfɔ yɛ player ne din yɛ de Douglas Luiz wasa brutal. Ɔnya adeɛ. Onya bi nhyɛ da mmɔ ɔwɔ wins wɔ. Okay. Tɔ mu ni sɛ Sancho ba a experience na ɔwɔ no obetumi ne bi abɛka ho. Okay. Wei deɛ mu kyerɛ yie. Ɔno deɛ Obiara sɛ mpɛ. ɔno baabi a ɔbɛkɔ bi ɔde wobɛgye trophy. Ɛɛ. Because sɛ ɔde Chelsea gye trophy. Ɛɛ Chelsea gye but And deɛ ɔmu ɔde ni Juventus sɛ bɛgye trophy. sɛ kɔba ne saa oyɛ osukuu mi ɛfa de bi sɛ profit and loss. Okay. Yɛbɔ Manchester yɛbɔ fɔ ka. bɛbɔ ka 73 million Ah, pounds ah, yɛpɛ. loss. Ɛnyɛ hwee. Sɛ sika no deɛ yɛwɔ Yɛtumi bi. tɔ play yɛtumi tɔ mbɛɛ mu. Oh yɛpɛ yɛpɛ. Sika no deɛ sɛ yɛwɔ bi. Ɛɛ ɛɛ Yɛwɔ sika nti nti. mo bɛtɔ agu saa. Oh yɛ yɛ yɛ. Okay mi hu sika ni a sika dɔɔso wɔto gu da ayɛ sɛ ɔmo nko ara. Losky na ɔn Juve hɔ biem. Ɔn sɛ new coach ɛyɛ nkɔ AC Milan. Okay. Coach a ne deɛ de Maximiliano Allegri. Ɔn sɛ na ɔcoachi Juve. Okay. Experience coach paa. Yeah. Na sɛ woyɛ Rafael Leao a bebree na ehuru ne sɛ ɔyɛ tirimudɛ ɔgye bɔɔl a ɔtwa no ɔdandan no ɔdi asɛ ɔdi agorɔ na ɛnɛ waka kyerɛ mpanimfoɔ sɛ player ne deɛ ɔsom ne bo. Okay. Na ɔsi 26 years kura akwadaa ne deɛ no Lɔski saa age ne kura mpɔ na footballers ɛyɛ anam reach ɔmo peak ti so far Lɔski Rafael Leao deɛ AC foɔ ɛda do abɔ ne nan mu ɔtena kɔsi awie. Finally, Victor Osimhen. Lɔski Osimhen deal no bebree na ehu the fate of the player na sɛ wa reject Manchester United. Victor wa Osimhen. Reject Liverpool, yes. Ɔbɛbɔ Galatasaray. Ɔbɛsa akɔbɔ hɔ Ɔbɛsan so a. akɔbɔ hɔ a. Oh, okay ɔnkɔ. Na ɔmo sɛ ɔmo bɛtua €16 million week for a year. Ɔn sɛ ne sika na ɛda nso yɛ £75 million. Etimi no kasa na ɛyɛ adeɛ sɛ Fenerbahce ɛ Galatasaray fo kɔ Napoli ɛ Napoli fo kɔ tena se akɔka. Okay. Tí o bɛ kyɛ tuya na. Deɛ kɔ ne deɛ ɔsɛ ɔmo tɔ no outright. Oh, okay. Because mɛte mo president ɛfɛ ne sɛ Abdullahi Kavuku. Ɔsi ɔno ahwɛ Osimhen since ɔba Turkey no, the way a fans no si bɔgye ne so no deɛ a Lɔski ɔmu ovi akɔ hɛn eti ohun sɛ na ɔbɛ this season Lɔski wohwɛ 41 games ɔhyɛ 37 goals. Nti ɔperform very well nti deɛ kɔ ne deɛ Lɔski Osimhen wankɔ baabiara. Chelsea nya yank yɛ pɛ but Lɔski ɔka Turkey. Ɛha adwen. Ɛyɛ paa sɛ wama Manchester na wama England a ɛyɛ. Ɛha adwen. Ɛyɛ paa. Ɛha adwen paa. Ɛyɛ bɛboa. Lɔski ɛm sɛ Osimhen deɛ ka Chelsea nyaa na anaasɛ Manchester nyaa na ɔn sɛ prolific but football biribiara bɛtumi asi. Lɔski transfers na si kakra mu na ifa Club World Cup. Kakra bi na yɛmmerɛ fie Sure. efie nso huru paa. Lɔski sɛ ɔkɔ supercomputer ɔma predict sɛ there are certain clubs a na meyɛ adom wɔn bɛtumi akɔ to the final akɔ akɔgye. So far sɛ aka four teams. Aka four teams na ebi mo se one yɛ Chelsea. Secondly ɛyɛ PSG. Na kyerɛ sɛ PSG bɛyi Madrid afiri mu. That's how supercomputer fo no predict. But kyerɛ sɛ wɔn de ade ne kɔ no and mihu ni sɛ Chelsea ɛbɛkɔ final ne so easily. Oh yeah, sɛ baabi a mo afa no deɛ. Baabi a Chelsea afa no ɛmu yɛ. Ɛmu yɛ. Sure, because sese Lɔski ade baako ama Fluminense foɔ no ɛdeɛ wɔn wɔn ne sɛ ɔsɛ Brazilian clubs no ɔmo ba. This time yɛ bad. Wɔn yɛ deɛ. Ɛna last time wɔn gye daa FIFA Club World Cup no, ne yɛ Brazilian club ɛna ɔhyɛ Chelsea san so kɔɔ n'anim kɔgye yɛ de year 2012. Oh, okay. Kyɛ na bebree hu ne sɛ ɛyi ade but wɔn mu ti bɔɔl ɛna ase ne sɛ deɛ. Chart bi ato. Chart ato, but ɛnyɛ Chelsea ani so a. Oh, okay. Fati making ase. And Chelsea ɛhyɛ Brazilian club a ɔde FIFA Club World Cup no mu a wahyɛ n'aba to the final. But Losky, ati sɛ na ɔmo ka no, Chelsea possible sɛ ɔbɛkɔ final no, ɛbɛtumi aba so. And Losky, Madrid ɛhyɛ PSG akɔ to the final nso yɛ adwuma kɛseɛ. Wɔn game ni deɛ bɛ Adwuma no ɛ yɛ ɛ den. Tough game. Because ɔyɛ Madrid a, this season ɔbɛhyɛ na wa consider sɛ wate aseɛ, team no ɛnhyɛ da nhyehyɛ pii saa comparing to PSG a wahyehyɛ ne team no, ɔde afiri Champions League agye awie. Yes, san sama so de ba deɛ no yɛ new coach. A new coach. Xabi Alonso and Luis Enrique so agyina hɔ akyɛ tactical adwuma no, ɔte aseɛ. Xabi Alonso gyina ha, Enrique gyina Losky, adwuma no bɛyɛ den sɛ ne tipa computer foɔ ne ka no. Chelsea to the final, PSG to the final. Losky, aten sɛ ɛsɛ yɛkye nneɛma tom. Yɛgye to na Ɛsɛ yɛgye PSG tom. fo agye fi Chelsea nsam. PSG nsi sɛ ɔmɛtumi agye, bet ade baako a ɛsɛ obiara bɔ Chelsea aba so ne sɛ team nankasa na they were unpredictable sɛ Chelsea bɛ duru hɔ. Chelsea team no ɛyɛ disorganized, players no afei nneɛma ɛhyehyɛ wɔ Sanchez. Afei na nneɛma bɛyi. Dabi, tie. Player mo bɔ mo ɛnɛ. Dabi, tie, tie. Ɛdɛ new players na ɛbɔ ana? Eh? Ɛnyɛ new player, but Chelsea team nankasa a ɔkɔ to the final no, obi bia no ɔgye tom because hwɛ Chelsea keeper na ɔde kɔ pàṣẹ sɛ wate aseɛ. Ah, keeper ɔde kɔ, ɛnyɛ no ana ɔde ma Ɛno na yɛ kyerɛ wo sɛ Chelsea. Chelsea yɛ club a ɛtɛrɛ bi a deɛ unpredictable. Oh. O predict a, ɔbɛ fail pàṣẹ sɛ wate aseɛ. Game no deɛ yɛ nkom Nyame adom, ɛkyena ɛnyɛ adekyeɛ no. So far nti sɛ woka sɛ anaasɛ Losky supercomputer foɔ no ka sɛ Chelsea, PSG heading to the final a, ɔsɛ due to performance, Losky, PSG foɔ no ada n'adi ɛwɔ this tournament, Losky ma. Okay, medase pii. Yɛde brɛ no aka no ɛbɛ fie na yɛbɛde fie nso nkɔmmɔ. Bugatti ɛna ɔte ne nka about ɛyɛ transfer update ɛna wayɛ ho adwuma ɛde ama me ne matiefoɔ no. Yɛnyi aboafoɔ wei kwe kwan mfiri hɔ yi. Ahaba haba heba mmɛhyɛ Nyame so no kuro no aduro wei ɛyɛ dupa sɛ mepakyɛ no a ɛna yɛn nyinaa yɛnom bi yɛnya apɔmuden papa. Ɛnso ɛfirim sɛ wɔlu so appetite, ɔbaa no akɔmmuka ase akɔyɛ aduane asi hɔ, wode wo nsa wowɔ mu a na yɛyi de agu dustbin no mu ha adwene. Ɔbaa no bɛfa ne ho adwene sɛ ebi a wakɔnya mpena bi wɔ nkyɛn ba, nyɛ saa ne teɛ. Mebakyɛ ɔbaa o, menstrual pains no anaasɛ menstrual disorder, ɔmfikyikɔ ɛna ɛnhyehye so a, ɛduro no ɛyɛ Haban Haban Herbal Mixture. Mebakyɛ ba no sɛ bɛrima wo nso wo mpam agorɔ no ɔnyɛ adeɛ, wontumi mmɔ adwumaden wɔ mpam, ɔyɛ wo sisi ɛna ɛyɛ wo yɛ a, Ahaban Haban aduro no ɛbɛtumi aboa wo yie paa. Yɛnkɔ na yɛnkɔ gye bi. Filim na Fosia, Esther Atta, Mateba, wɔn nyinaa ɛwɔ Sɛhwi ɛyɛ dwanase na yɛasofoɔ nkɔ J Mensa Drugstore anaasɛ KJ Enterprise, Kumasi Misty Herbal, Dane Herbal, Appendix mu nyinaa no nsa ɛbɛtumi aka bi. Nama no yɛ 0248 27 77 08 na mepatwɔ no nso watumi afrɛ. Na Active Point Dental Clinic, ɛba ne sɛ ɛseɛ ho adwuma, adeɛ baako a debi a meka kyerɛw sɛ wontumi nkɔhyɛ wo nua watamfo deɛ ɛntu kwan ɛyɛ seɛ no ɛgu w'anum no. Enti Nyankopɔn adarɔma wodeɛ no, wo se no ne nyinaa ɛgu w'anum a na wa make sure sɛ wobɛdi ne ni na biribia nso ayɛ kamakama. Enti wonhyɛ da hu wo sene kalaban. Ebi mo deɛ no ɛyɛ green green saa, ebi mo deɛ no ayɛ yellowish bi saa no. Ɛba no saa na wɔn mu na esiesie na wo deɛ no abɛyɛ fitaa sɛ nwera no na biribia ayɛ kamakama. Ɔsen baako atu ntokuro ntokuro abɛdeda ɔsen ase a, ne nyinaa wɔn bɛfɛlɛ ɛde ama ɔsen a ɛtu no, wɔn de foforɔ ɛbɛhyɛ na biribia ayɛ kamakama. Mebatwɔ number wɔbɛtumi afrɛ no ɛyɛ 0554 57 17 ɛyɛ 79. Anaasɛ wopɛ sɛ wo shape no nso ɛyɛ kamakama na ɔbaa wo nam anaa mpokua no gyinagyina so saa na ɛkyerɛ nso ɛhim a, ne nyinaa yɛ Active Point. Mebatwɔ number na mede to dwa no 0554 57 17 79. Sɛ hwedwo no se mebatwɔ Nana Dick filling station hɔ a ɛna mo ɛbɔ adwuma. Yasin Herbal Center ɛde Yasin mixture draba, ɛyɛ typhoid ɛna ɛyɛ ho adwuma ɛde ama wo, ɛyɛ menstrual pains a mebakyɛ tu aseɛ defedefedefedefe. Mebakyɛ Yasin natural capsules, ɛba sɛ sexual weaknesses, ɛyɛ waist pains anaasɛ wo ho nsuo agyene ɛntumi mfa ba ɛma fie a, ɛduro no ɛyɛ baako pɛ. Na mebakyɛ wo deɛ no ɛyɛ gono anaasɛ candidiasis, ɛyɛ syphilis, ɛyɛ white a, wobɛhia co capsules no ɛna ɛno nso atumi aboa wo. Yɛnkɔ pharmacy, drugstore, chemical store bia mu na yɛnkɔgye bi. Nama no yɛ 0244 72 35 41 na mepatwɔ nso na watumi afrɛ na biribia ayɛ kamakama ɛwɔ hɔ. Na yɛnhyɛ aseɛ na yɛni fie nkɔmmɔ yi. Kofi Blay, wonim sɛ Pole Pole yɛn nua Pole o ɛnura na kɔtɔkɔ fans na afi Pole paa na sɛ Ghana ɛnɛ yɛn football ne nyinaa na yɛafi Pole. Nyankopɔn fa Pole ɛkra nsie yie ɛma yɛ. Na deɛ ɛteɛ ne sɛ court akwaniaba no egu so a up and down up and down. Na wɔn kɔ court Na court kyerɛ sɛ wɔtu ahyɛ da foforɔ. Nyame yɛ adoma 6 August. Na sɛ wɔn kaa sɛ June yɛ na sɛ akɔ sisi akɔ 6 August. Ayi Ghana deɛ. Eh, 6 August ɛna pole. Wɔn san so. Matete wɔn sɛ eh, lawyer no ɔkɔ leave. Ɔkɔ leave. Ɔɛ ɔkɔ ahomegyem kakra ɔkɔ gyina home. Sɛ wablɛ. Justice. Woyɛ adwuma sɛ wɔgye wahome anaa? Sɛ woyɛ adwuma wɔgye wahome. Oh, wɔgye wahome bɛta sɛ mo lɔsike crucial dodo ɛna kyɛ. Saa. Akyɛ, akyɛ, akyɛ. Eti asɛm paa, okay, menim Beloski, sɛ nka asɛm wei sɛ na ɛsi tie deɛ, ade na nka yɛmpɛ kwa bi na yɛnyina so na yɛngye, like, yɛmmu asɛm ma no, yɛhu nyɛ dua gu berɛ, because sɛ asɛm no ɛyɛ hia. Okay. Ɛdɔ ate aseɛ. Yes. Wonim sɛ yɛadwuma a yɛyɛ yi, yɛtɔ da bi so a, ka wobɛkɔ baabi, but nam sɛ wo so hia sɛ ɔyɛ biribi nti wobɛtena, wonkɔ. Adeɛ kye a na wapostpone. But wei ne deɛ, moka sɛ si sɛ July. July Okay. no aso. Wɔn asan aba a, mo san so next month. Lɔski, ti da bɛn, wonim sɛ wodeɛ hwɛ, yɛtiefo nti nyame ara wodeɛ waka sɛ next month yi. Mm. Next month bɛsɛ aduru no. Okay. Next month September. Okay. Ebɛkɔ December ne yɛnwie. Okay, nti oh. yɛnhwɛ deɛ court no ɛbɛka ɛde afa. Oh, okay, mm. yɛda so Kumasi Asante Kɔtɔkɔ no ɛnra na ɛnyɛ asɛm ketewa Accra Sports Stadium. Mm. Na ɛyɛ Gaka President Cup. Ghakafo yi mmom aba so. Owura John Ansah ne ne squad no ayɛ adwuma papapapapa. Ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Na Hisense nso sponsor Kumasi Asante Kɔtɔkɔ. Na Kɔtɔkɔ edi nkunyim no, ɛna wɔn sɛ mo ne yɔ mo ne yɔ boys mo abɔ adwuma paa. Nti wɔn de brand new ɛyɛ 43 Hisense Android TV each to ɛyɛ kɔtɔkɔ players no obiara 43 inches. Wow. Ɛhɛn. Obiara. Obiara 43 inches. Serious. Oh, okay, good, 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 good. Okay. Nti. Wow. Mímí sɛ bi a baako koraa deɛ baako pɛ na bi a yɛde ma yɛ present de ama wɔn yɛde ma bi a peter mi du akɔ asaa na. Dabi na wɔn de baako a wɔn de kɔ bɔ wɔn ɔfisi anaasɛ. O sɛ man of the match no. Ɛ ɔno ɛyɛ no yɛ soronko o. Ɛhɛn ti na ɛmɔ wɔn sɛ bi a ɔno ne gye ne deɛ ne yɛ wie. But I think sɛ Hisense fo ayɛ adeɛ. Okay. Wɔn ayɛ adeɛ wow. Okay. Wow. Nti obiara bɛnya ɛyɛ yi a bɔɔl ne deɛ saa na ɛteɛ. Ɛn sɛ adwuma deɛ adwuma deɛ woyɛ na ayɛ ne yie a wobɛ wobɛte so aba. Nti wɔn deserve because sɛ wohyɛ rival wohyɛ hearts consecutively. Yes. Wɔn ahyɛ wɔn a no aso sɛ na ade ne si kɔɛ no. Okay. Woda fam baako aba back abɛhyɛ 2-1. Ɛma anigyeɛ no yɛ more. Oh yeah yeah yeah. Na feeling no yɛ deep sure. paa. Ɛna wɔn nim sɛ the moment Aloski nipa bɛkyɛ wadeɛ no onim biribi a onya de firi wo ho. Okay. Because sɛ wɔn akyɛ kɔtɔkɔ players high sense hwɛ inches hwɛ ne kakraka. Yeah, 43 inches. Wɔn nim sense a wɔn de wɔn bɛbɔ kɔtɔkɔ no. Wɔn nso wɔn nneɛma a wɔn tɔn no the kind of income wɔn nso anya. Tɔ wɔn spend a wɔn nim sɛ yɛ dɛn aa ebi bɛ sa Aloski obi srɛ wo sika na sika ka bɔtɔ mu yɛ ayɛ 10 cedis. Wɔkɔma no 9 cedis anaa woka no korɛ kɔm ne woma ngu. Nti woma no 1000 that means sɛ wokora wɔ more san so wɔ hɔ biem. Okay. Nti wode wo ho bɔ Losky kuo papa aten sɛ wobɛnya so aba. Nti wɔma yɛ adeɛ. Okay, meda ase na ɛnora game no eh, yɛmfa abira na Ghana yɛma mpanyini fa fa to so ma me na yɛni ho nkɔmmɔ kakra. Tɛma na ɔmampanyini ɛba park no so no Kofi na ɛnya asɛm ketewa koraa. Ɔn sɛ yɛbɔɔ de hyɛ Ghana yɛma mpanyini animuonyam. Na tɛma na ɔmampanyini yes ɛna ɛda wei no so no. Facebook mommra Facebook tɛma na ɔmampanyini ɛba park no Kofi na ɛnya asɛm ketewa koraa o. Hɛ ma sɛ nipa paa park no so na nipa kyɛ sɛ park no so abɔ ma sɛ den nti wodeɛ yɛma atiefoɔ no mfili kakra tɛma na ɔma mpanyini ɛreba park no so. Yes, nti wei yɛ tam a ɔmampanyini touch down no. Wɔn sɛ nipa nipa paa. Na ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Nti ɔmampanyin touch down no ho nipa no no wɔ kofi. Na adena no ɔden. Na adena no ɔden paa. Yes. Yes. Na ɔsɛ ɔmampanyin keke bɔɔl no ansa na yɛahyɛ aseɛ. Nti ɔmampanyini touch down wie no ɛyi momfa baako no nso nto so ma yɛyi. Ɔmampanyini saa keke bɔɔl no na kyerɛ sɛ ɔsɛ agorɔ no hyɛ aseɛ. Ɔpia bɔɔl no nti ɛno nso na bia so no yɛma ɔmo mfili ɛyi no kakra. Yɛmfili kakra na yɛnkɔ yɛn anim ara ne saa. Kofi sɛ wahu nipa paa asukuufoɔ nyinaa masa ɛno adeɛ ɛno adeɛ ɔmo ma Ghana football yɛ akɔnɔ o Ghana football no ɛyɛ akɔnɔ brutal. Eh, obi a ɔnhyɛ da nhwɛ Kɔtɔkɔ ne as games no bi no eh, Lɔski nkwadaa na ɔmo ba afei sei na ne teɛ yeah go to a time sei na ne teɛ ɛne na ɛmu asesa Lɔski nura deɛ Menim sɛ obi biara ɔhwɛ bɔɔl no hwɛ nipa dodoɔ a na egu hɔ no hu sɛ wow yɛ football na san so aba back biem. Mm. Lɔski de yɛbɔ mpae ne sɛ next game sɛ yɛ crucial sei no okay. yɛbɛsɛn so anya this huge amount of supporters because lɔski nipa egu park wei so no mm, na ɛɛ eh, because ɔmampanin baeɛ na nka nipa tuatua baako mmienu mmiɛnsa bi a naba mbɛbu mm. bɔɔl no ahu deɛ ɛkɔ ɛlɔtum sɛ yes okay. vim ne wɔ soro Ti no ama ne gye supporters no pa serious. Oh fantastic. Ma ba pa pa pa. Fantastic. Obi as comport no ho. Okay. And Losky for the first time say even musicians, ex players. Mm, yeah. Uh, players ko mu eh, Stephen Appiah mu nyinaa be. Stephen Appiah mu nyinaa. Yes, Richard Boadu agada se mo ba. Oh, yeah, yeah, Eti yeah, mu yeah, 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 yeah. Losky na me hwɛ Benjamin Futu Emmanuel Nete mu na me say wow. Nyinaa. Eti beginning Losky go to a time to kɔ ne ase bɔ a na yɛhu ex players no bi wɔn tumi bɛtaa teams no akyi oh, yeah, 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 even yeah. kura first half kɔ na wie timu players no bi kɔ dressing room ɛne players ɛkɔ no kɔdi motivate nkɔmmɔ boys no yeah. daa sana ne yɛ football no ɛteɛ okay. ti lɔsi yɛhu sɛ deɛ ɛsi yɛbɛsan sa revive yɛ games no biem Ɛbɛtumi atoa na so ama ne si gya anka san so ɛbɛboa aba wo. wunia Kɛbɛboa kasɛm bi ɛni hɔ pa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 . kasɛm bi ɛni hɔ wei sɛ kɔtɔkɔne has ɛbɔ Africa na sɛ wobɔ ofie na sɛ wowura stadium wɔ yi a ne yɛ tea mu kyerɛ waso bɛsi. Mm, ɛyɛ firi ne nti anaa. Lɔski ɔpɔn sɛ yɛ firi no nyɛ noa because ɛsɛ bɛyɛ firi pɛn mu yɛn ho sɛ sɛnea esi akɔ yi. Mm. Wɔn ade baako eti pushi paa yɛ the parliamentarians no. Oh, okay. Wɔn nso deɛ no em take the huge okay. paa because sɛ wohwɛ a ebi yɛ saa deɛ no ba bɛbɔ so yɛ ne yɛn nhyɛ da nyɛ saa deɛ no. Mm, Asante mantam mu. Yes. The regional minister Sure. Owura Amoakohene. Nti ɛkɔyɛ Kumasi ne Accra ntokwa. Mm, okay. Wate aseɛ. Okay. Wei se me Ɔne Maame Linda. Linda Oklo. Oklo, sure. Okay. Wei se wohyɛ a mɛma wo sei. Wei se wohyɛ a mɛma wo sei. okay. Eti ma tension aba game nim. Okay. Ɛnna me nkɔ na menkɔhwɛ bi yɛn. Eti ɛkɔyɛ Kumasi ne Nka ntete no ntokwa no yɛ sɛ ti na anka bɛyɛ Kumasi ne Nkran ntokwa. Oh, okay. Pàtó ate aseɛ. Okay. Eti yɛhwɛ de obedi nkonim. Ɔpɔn ne nyinaa akyi no, some ministers fofoɔ esi wɔn anim onyam sa bɛtɛ adwumadie n'akyi. Oh, yeah, wɔn saa A kɔ wɔn park. sɛ decide sɛ mo hyɛ a sika no yɛde ma mo. Tigaski ɛdeɛ na aka biam. Okay. Ama ti games na game na nkasa deɛ the way amanfoɔ si yɛ yɛ wɔ abira na game ne maa so no maa ne bɛyɛ akɔnɔ. Okay. And initially wohwɛ wɔn san so kaa sɛ shata so so ba no. Yeah. Yɛbɛsɛ so nya supporters wɔn nim ne da. A wɔn kɔpɛ na hwɛ no. Ɔkɔhwɛ ne free. Nti Tigaski wei deɛ ope na wei dada bɛn da this is next year. Hey. Nti ɔmo ayɛ no ɔtum sɛ obi ɔhwɛ game wei bi Na ani gye ho. akansi no hyɛ aseɛ pepa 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 bɛyɛ 23rd minute Na aberanteɛ yɛfrɛ no sɛ Kamala Mohammed bɔɔl bi ayɛ yi a Mauli Wayo akorɔ so bɔɔl bi ahyim keeper yi kyi no oh na agye afiri ne nsam ɛhɔ ara na Hamza yes House of Folk strike ne yɛfrɛ no sɛ Hamza akɔ atiatia no Hamza Isa. Hamza Isa pia bɔɔl no de tum na ne gye ɛwɔ park no so masa pɛ ni bɛhwɛ ha supporters yi ei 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 na ɛnyɛ ɛnyɛ asɛm ketewa koraa na eduadua mu saa yɛtoa so bɔ na second half no hyɛ aseɛ na awerɛhoɔ aba na kofi adeɛ baako a mehu no de di drama ne ho ne sɛ mm. house of folk. Ɛbɔ first half no wie na wɔkɔ dressing room no, na players no de jogging, ɛde mmirika ɛna ɛwura dressing room. Wohu ne sɛ coach no wɔde biribi foforɔ abɛka team no ho. Lɔski. Ɛyɛ just bɛyɛ 2 weeks ɛna wɔbɛfa team no. Sɛ coach ɛba bɛfa a new club a, one deɛ teɛ ne sɛ ɛyɛ na players no pɛ sɛ ɔmu kyerɛ sɛ bɔɔl nankasa ɔmu ne mu bɔ, but ɔte dɛ mɛka ase. Nti yɛ ɛɛ okay. Ɛyi ne baako ne da so no tɛm a wɔn ɔyɛ, nti o de yɛ monitor no ana yɛn kɔ. And secondly, ɔpɔn sɛ players pɛ sɛ ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo ne bɔɔl ne bɔ, Lɔski, obi a pɛ sɛ osiki fɔ. Yɛmfa abira Kɔtɔkɔ yɛte kaa na yɛ 1-1, Hearts deɛ no asɛ ade nafa baabi kakra, nti mini afa 1-1 no to soma yɛ no, yɛnhwɛ adeɛ. Ɛno nso ɛyɛ aberante yɛfrɛ no sɛ ɛyi ɛyi Kotoko player. Kotoko player yi, ɛyi Peter Amidu Akwa. Sɛ Akonadu Yado ne hyɛ. Ɔne nya bɔɔl no ntɛntɛn no hɔ wade ase na ɔdɔme baako mmienu saa, nti oyi bɔɔl no si ma Konadu yi adɔm ɛpem bɔɔl no akɔ corner na bɔɔl no ɛkɔyɛ own goal. Pressure no so. Nti na ɛyɛ awerɛhosɛm pa, nti ɛne na ɛda yɛyi no so no, Facebook no so no. Nti ɛno nso ɛno no nti na wɔka Didi Dramani deɛ no. Ti Lɔski, one, sɛ players no pɛ sɛ ɔmo kyerɛ sɛ bɔɔl no ɔmo ne mo bɔ no. Secondly, obiara pɛ sɛ ɔseek for positions. 81 sɛ deɛ ɔbɔ number two no wanyere ne ho a, the next game coach ne start no. Ti Lɔski, wei players no bɔ ne bɔ ɔmo bɔɔl no nura no, Lɔski, ɛyɛ akɔ ɛsɛ nkane Hearts for bɔɔl no bi a wei sɛ mɛbɔ du bɔɔl no mbɔ yɛ no o sɛ mɛbɔ du mu time. Yɛ hwie. Hwie gu yɛ. So saa time no. Na players no sɛ na obi abɔ 100% na obi abɔ bɛ 120 120 first half no. First half no deɛ masa. Hearts of Oak bɔbɔ. Yɛbɛtena mo yɛ combined 11 of Hearts ne Kɔtɔkɔ na Hearts fo bɛyɛ sɛ three sɛ four pɛ na ɛwɔ mu. Ɛyɛ new coach ni nti ana? That's how it Anaasɛ is. Boys ɔmu ne bɔɔ ne bɔ dada ba asɛ nneɛma bi na ɔmu nya mfiri ɛyɛ coach no. Tactically, coach ne yɛ adeɛ pàtó ati aseɛ. Sɛ tactical coach ne yɛ adeɛ a wotum sɛ ne nsa na adwuma ɛyɛ fo ɛwɔ fo ne so nyinaa no, na players no nso adi saa de sɛ nnora ne deɛ ɛyɛ do or die affair. Ɔsi etumi break the agents no. New technical team na aba for Hearts, players no nso hu ne sɛ ebi mo ahyia Kɔtɔkɔ this season ama Kɔtɔkɔ ahyɛ wɔn sa, nti afei de yɛn te ho. Ti kwan bi yɛ ɔsɛ woyɛ sɛnea na obi ti sɛ ɛ ɛsibe mu si bɔ ɔmo bɔɔl na ɛne kakari mu ada play, wotum sɛ Na Hussein ɛneɛ mo ɛden so. Bɔɔl no, Kɔtɔkɔ players ne bɔ akora na mo yɛ two three a, player baako gye bɔ pɛ sɛ ɔtɛn ne obiara. Wotwa da bi wɔ kɔ n'anim, ɔnte hwee, two team compare the two team. Lɔski, saa time no na first a obi wɔ hɔ bi abɛdi ho adanseɛ sɛ na Kɔtɔkɔ players ne struggle due to Na mo ahoɔden na mo a blɛ. na asfoɔ ne de Na mo bɔ. blɛ. Busa sɛ first half kwan boko ne na kan bɔɔ sɛn. Chance bi a Abɛsamɔ dwane chance bi a onyaa yɛn a ɔbɔ tutu ɛne ne kɔ baabi akora no. ne de hyɛ. Etu ho hyɛ ne ho sɛ Kɔtɔkɔ players no enya baako atwe mmienu mmiɛnsa daabi, Heartsfoɔ no were dominating afɔ mu pia Kɔtɔkɔfoɔ no kɔ adu center. Teroski, ɛkyerɛ sɛ bɔɔl nankasa no, Heartsfoɔ players no bɔɔl no ane deɛ wɔn di saa de sɛ kwan biara so ɔsɛ yɛtumi di nkunim a Heartsfoɔ no supporters no ɛne tumi gyeɛ. But football de tɔrɔ bi a, Lɔski, bɔɔl no ɛyɛ adesua. Coach ani kan to kɔtena akyire hu ni sɛ me Patrick Asiedu wɔyɛ number three, ɔnyɛ midfielder, ma pia Patrick akɔ akɔgya number three no, me ma bɔɔl na ɛsɛ Asiedu de ma yɛ three, Lɔski, ɛnyɛ nkɔ yie. Nti ADB fa second goal na Kɔtɔkɔ de edi nkunyam no to so na ɛno nso yɛn Facebook foɔ no nhwɛ deɛ ɛkɔɔ so wɔ hɔ. Na ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Sure, nti Lɔski, bɔɔl na yɛrebɔ no, sɛ woyɛ coach a, Lɔski, wogyina touch line bɛɛ sɛ wodi games. Supporter bi a wɔyɛ Hearts anaasɛ no monitor game bɛ di ho adanseɛ sɛ ɛnora first half no, Hearts were dominating. Hearts bɛtumi abɔ 60% ball possession out of 40. But second half no, it was a turn around, ɛnoma sesan. Na kyerɛ sɛ Kalim Zito study game no. Study game no. On first half no, sɛ boys no mmɔde bɔ no na Saa na ɛnyɛ. Teɛ. For the first half, Hearts dominated the midfield. Pàtó ati aseɛ. Na Seth Kɔtɔ mu hubɛgya wɔn hu no so. Eti de o tɔn bɛn because ɛsɛ yɛ de o de kɔbɔ midfield a wɔn ma ne potentials na wɔ no, Lɔski, wasɛe no. Ma no bɛ gya number three hɔ na afei tactical sani mu kakra sɛnea ɛbɛyɛ Hearts fo dominate, because bɔɔl deɛ, sɛ ɔwɔ na sɛ ɔhɛ baabi ɛhɔ yɛ weak a, player bɛn na ɔnso bɛ mfimfini obetumi astrengthen hɔ. Afei yɛ bɛ hu sɛ baba yɛ aba. Afei sɛ na ɛwɔ sɛ na Emmanuel Ntwi osi yɛ tɛn no hɔ. Nti afei na supplies na midfielders ni yi so kɔmi ma Hamza yi si ne amofa mu no, Lɔski, adeɛ ne nkɔ biem, then ɛsibe kura sa kɔ prayer ne deɛ na mbɛ kyerɛ ɔkura Ɛsibe sɛ plan ne deɛ, nyame sɛ nokorɛ ha ɛha team no. Oh yes. Ɛha asofo team no paa. Sure, because every bia ball a yɛbɔ no, you need the commander in every department of the game. One, Lɔski, sɛ wɔyɛ center back a wɔkɔtɔkɔ a, Kɔtɔkɔ ɛbɔ Zakaria Fuseni, mpatwa ate aseɛ, ɛna ɔsan so bɔ Samba O'Neil ti leader for the centre back ne yɛ hwan a? Samba. Samba. Zakaria kura, hwɛ ne bɔɔl a wabɔ Oberekum kyerɛ sɛ wɔtu kwan amorɔne asan so aba. Na hwɛ Asibe na ɔno bɛgyina team n'akyi akɔmande akyire hɔ no a is injured. Te hwan biem? San so na ba midfield na Losky, Hussein mo yɛ adwuma, Collins mo yɛ adwuma, Stephen Appiah mo yɛ bɛ Losky, Emmanuel Antwi. Ba na ba na eyi nso nyɛ bad, Mawule Wayo nso nyɛ bad, ba ɔno nso play. Yeah, that's the problem. Ɛma coach ni yi ne frame nti wotumi sɛ Hearts of Oak epira no na ɛha ɛbɛ ha wɔn mu. That's the whole because issue. Because wohwɛ first half game ɔmo bɔ yɛn de yɛn ano ɛden. Saa na teɛ, eti na football no tɔrɔ bi yɛ nsɛm pii. Sɛ nka players wei bɔ saa first half ɔmo de bɔ yɛn no na ɔmo nya for the second half a, Losky, anka bɛyɛ den. But wate ase, because saa bɔɔl na Kamara ɛhyɛ ne nyinaa no, pressure na ano ɔden o. Players ni decide sɛ wɔn bɛ kɔ mu agye win ama Hearts. But wate na make ase and one ɛsi bɛ pira yɛ na afɛma defenders na attackers na wate ase wɔn nyɛ space. Ewurawura mu amofa efirim ɛno nti nɛ ɛma Samba mu nyinaa push. Zakaria abɔdɔ ni because nipa na ɔyɛ tormentor no oni hɔ biem. Tiloski nua ne deɛ Hearts tira ne yɛ mi mi hu sɛ kɛ nua deɛ sɛ first time ka sɛ ah, atwa Hearts fo bɛtuma te mu. Oh yeah, na no ɔden. Hearts fo bɛte mu ho. Na no ɔden. Bɛpɔ ne nyinaa, Losky, supporters ne bi aba mu yɛ apu sɛ deɛ di adwuma na ɔyɛ ne deɛ ɔmu ho so ne nneɛma ne bɛ pii. Ɔmo sɛ changes no ba na ɔmo nte aseɛ. Ɔmo nim sɛ bia na player na na oyi ne frame ba na ɔmo nim sɛ bia na player ne pla. Me kura na ah, na yɛ ma wɔn sɛ ah, den na asi ɔmo ayi player yɛ frame yi. Saa ne teɛ. Nti after game na wɔyɛ interview na mo hu sɛ saa na player no. Yeah, na wɔpira. Ɔn sɛ saa na Losky, support biara bɛ seek for ɔpɛ results, mbàtɔ ate adeɛ mɛka ase. Ɛno nti no deɛ nti ohun ni sɛ first half akɔ yie na ɛde na player ɔno na eboa yɛ no wɔyi na fiti wɔn bɛka ho asɛm ankyerɛ wɔn mu a asɛm bɛto. Tí wọ́n ti ase ti saa ni yɛ kan yi sɛ na esi bɛɛ pere yi sɛ nka Samba pere ayɛ the same thing. Ebi anka Kɔtɔkɔ bɛ nya backup bi wɔ hɔ. Kɔtɔkɔ deɛ, o hwɛ mu bakɔ sɛ mu in terms of defensively, Kɔtɔkɔ nye any problem. Akyɛ paa, Kɔtɔkɔ deɛ sɛ ekura no nka at least sɛ nka abolo kura wɔ hɔ ɛne Henry nsu mu nsu ba mu kura later on nso nyɛ bad, but ɛti no Kɔtɔkɔ ne deɛ maybe kò bɛ tɛ ntumi a shift kura to three back. But Hearts nankasa na hɔnom no n sɛ Hearts nyɛ familiar with a different formation biara. Four na maybe Kɔtɔkɔ na ka bi a Samba pere ayɛ a obetumi akɔyɛ bi a ɔnkɔ n'akyi mmiɛnsa na nka yɛn hwɛ because ɛwɛ nso betumi aba bàtò ati aseɛ na Zakaria Fuseni aba, ebetumi anya another centre back, ebetumi anya three back, afei na ɔbɔ 3-5-2 formation, different formation. But Hearts deɛ ne deɛ ɛsi bɛ pira yɛ no ɛna ɔmu hu ni sɛ ɛsi bɛ mpira obetumi abɔ awie. Yeah, sɛ bɔɔl deɛ bibi atumi si. Nti ɛbaa ne saa no na bɔɔl bi a yɛ bɔ no, player bi a team bi a ne ne bɔ bi ɛhwɛ weaker side. Nti wɔhwɛ ɔmu hu sɛ si bɛ pira, ɔmu sɛ kai kwan bogu sɛ ne yɛ ne ni mi hu ɛnɛ kwan bɛ dɛm. Nti lɔsikɛm sɛ injuries no nso affect Hearts bɛɛ no ne deɛ Hearts fo ani mu wɔn ase, they will determine sɛ wɔn bɛ tuma. Controversial pana ayi goal bi a ɛba yɛn no sɛ offside no, wohu ne sɛ? Lɔski, bɔɔl ne deɛ beginning no. Ɛno na ɛda so no. Ɛna ɛwɔ Facebook no. Ɛna ɛda so no. Yes, sɛ wohwɛ ade ne deɛ a, beginning na biribi ayɛ okay pàtó ate aseɛ, but hwɛ baabi a player no kɔ gyina a yɛ pia bɔɔl ne tum ne deɛ a deɛ mi hu yɛ ne deɛ mi hu ne sɛ it was an offside because bɛɛ hwɛ o deɛ bɛ sɛ o sɛ ade no ahyɛ ɔno mu ala na kama, but na obi yɛ ni hɔ biem na ɔno nko akɔda pɔ no apia bɔɔl no. Hu ne sɛ offside? Hu ne sɛ it was offside. Okay, that that's obi yɛ no sɛ na osi hu ne fa yɛ ba mi de hu ne sɛ ɛyɛ offside, but initially deɛ na yɛ okay na ɔmu san so kɔ na ɛyɛ bɛɛ kyɛ hu sɛ half player baako afa akyire ɛde bɔɔl no akɔto ato ne hu sɛ dabi ade deɛ kɔ no linesman so gyina hɔ wɔn ho kɔ wo player a wɔbɔ bɔɔl a wo deɛ wadwene nyansa kɔ akɔhyɛ ba wobɛwie no bi na flag so ɛ flag sɛ wayɛ offside, nti mu ni sɛ min perception mu sɛ dɔsɛ offside. It was an offside. Na penalty no sɛ no nso na yɛ handball? It was a clear penalty. Penalty, oh okay. Lɔski, referee ni deɛ yɛnya bi sɛ yɛ ankɛyɛ yɛ kurom a mese bɔne ahyɛ adwene mu ma nipa ne mu adwuma no yɛ bi ka me kyerɛ wo. Baaborɔ na ɛyɛ wɔ mu. Mese bɔne ɛdɛm die gyeɛ no na ɛha wɔ mu. That's the only thing. Ɔkɔ akɔdi game ne afena ka kyerɛ sɛ ɔpani ne yi game na ano yɛante voice no bi wɔ ha. Ɔno ne team paul de bɛdi game wɔ ne sɛ Lɔski ɔbɛdi ne finkyi kɔ presidential cup. Ɔmo nim adwuma ɔmampani no. Te hɔ bi. Yɛdi wie a yɛwie, ɛnyɛ Premier League asɛm biara yɛapɔn. Lɔski bɛsɛ osi di game wɔ yi wɔn kɔ ne da dwen sɛ coach referee bɛtumi adi saa game wɔ yi. Tie kurom a me se yɛwura fees ne deɛ mo ahwɛ mo siban yi a mo na mo hwɛ mo yɛ bɔ mo na mo yɛ saa mo yɛ wodi yie sɛ big sɛ bi a countries bi hwɛ FIFA hwɛ CAF hwɛ. Lɔski, there will be some competition a ebetumi afɔ sɛ bi because game wɔ yi Ghana version of Classico for the first time, no complaints. Na sɛ obe complain kura sɛ has goal no sɛ yɛ offside a, penalty no nso ɛba no sɛ na wanhyɛ. Okay. But what you say? Ti mo de asɛm bi ani hɔ. Okay. Mm. Yɛntie coaches ne kakra a wɔn nso nkɔmmɔdi after game wɔn de to dwa. Didi Dramani after the game sei na ɔka de fa eh, game no ho. I think, I think um, at a time when we're controlling and then uh, we had to, we lost a, a, a key player and then uh, uh, it was difficult to, to, to reshuffle and then, uh, yeah, they took the chance clearly. So you have to acknowledge that. Okay, Didi Dramani after the game no no owie no ama no nsi hɔ a ɔsan so toa so di nkɔmmɔ ɛsɛ supporters no deɛ nyame so no kuro ni ɔbɔ mu aba so paa ɔmo akyerɛ ɔdɔ ama no ayɛ fɛ nti sei na ɔka de fa supporters ho. Uh, I think it's, it's, and then, it's part of the, the industry. Um, at a time when we're controlling and then uh, we had to, we lost a, a, a key player and then uh, uh, it was difficult to, to, to reshuffle and then, uh, yeah, they took the chance clearly. So you have to acknowledge that. Talking about your key player, will you say Osei Sibe was the reason why Kotoko has just taken over? No, I think I think I think uh, the injury maybe was a force majeure, and then uh, also also serve as the right purpose to have more players having a chance to play, and then uh, we are in a progressive process, and so we expect that anyone who has the opportunity can do it. But I, but I'm, I'm very very impressed with the with the composition and the, the executions. Are you satisfied with the current team that you have that played against Kumasi Asante Kotoko? I think there, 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 there's a lot. It's early days yet. There's a lot to, to, to put in. There's a lot that we, we, have, we have done. There's a lot that we'll put in, and I believe that we'll get there. With this crop of players, with some small adjustments, we should be there. Did you miss the services of Benjamin Asari in post today? Oh, I think that every player is very, very important. Uh, uh, he's the number one. He's a, he's a, he's a national team goalkeeper. And, and so we wish to have everyone. But I think that uh, uh, Soaib, you know, gave a very good account of himself. Now, before I let you go, a word for your fans with what just happened. We love them so much. We love them for coming. And, and I think that we want to see more of this. We'll come out with uh, very good performances. We'll come out with very good uh, energy and effort. I think that we were all satisfied with what they did. Okay, we eh Didi Dramani nso after the game ne nkɔmɔ ɛno no na yɛntie Kɔtɔkɔ coach ɔno nso edi nkonyom no ɛno ɛyɛ Kalim Zito after the game no ɔno nso kasa kakra. The plan is to come to win. Before a game, you have to ask you, what do you need in that game? So when I sat down, I saw that, no, we should go for the second cup this year. Because we had wanted to go in for the league and we couldn't. So now let's pacify our supporters with the President Cup. And remember, this is the second time I won the, the President Cup with Kotoko against us. So, so it was mentality. You saw the way we came into the second half. It was far better than the first half. And I'm very happy that we won. Mm, oh, okay, na kyerɛ sɛ coach a ɔde nkonyam yɛ Didi Dramani anaasɛ wie no ɛyɛ Kalim Zito mom ɔno nso nkɔmmɔ no no yɛntie supporters kakraa bi na akɔfi nsa mmra na yɛmfa course no wotumi sɛ ɛnɛ supporters no nso ayɛ wade paa sei ɛna supporters no ɛdi nkɔmmɔ kakra after the game no yɛnkɔtie kakra mmra. Mene bɔ wɔ deɛ menim sɛ pallet wei deɛ yɛmfa player player kɔgya pallet wei sɛ player kɔbɔ pallet wei yɛmfa kipa bi ɔne pallet wɔbɛhyɛ no na bɔ wei na atutu na wɔ deɛ masa na ɔsi pɛlɛpɛlɛ ɔma ɔma kɔfɔ kɔkyi bɛba didi didi dama ne deɛ sɛ ɔmo si didi didi na bɛtuma bɔ ase wɔ wiase a wei wɔti wɔ wɔwɔ mu wɔtuma angye president cup ama supporters ɛne angye na wo didi dama ne deɛ adwuma wotumi yɛ. Mitali club aka atɔfo hwɛ bɔɔl ma bɔ wo as a player ɔma mo wanya penalty ɔmo lidi yɛ 2-1 Germany anya penalty referee anya penalty kama ya kɔbɔ hyɛ a bɛ penalty kɔ abɔ wakɔ abɔ ahyɛ sɛnɛ mu yɛ ɛnɛ yɛn no bɛkyi ayɔ ayɛ amɛ. Ɔkyɛw tete Hearts team no deɛ yɛnte aseɛ Hearts koraa yɛnni hwee ne yɛhyɛ kɔtɔkɔ da bia Didi Dramani defender a ɔgyina akyire ma wo a ɔkɔva akyire wosi ma yi no afiri mu adɛ watɔn match no anaa yɛsrɛ mo Kwan no a ɔfa so no deɛ ɔfa so a yɛn ani ngye ho. Yɛmpɛ saa. Ɔgyina akyire ma wɔta ɔbɔ hɔ kamakama wosi ma yi no afiri mu. Yɛsrɛ mo a wɔn hwɛ team no yie ma yɛn. Na ɛsɛ deɛ ha kɔtɔkɔ ahyɛ out five times adɛn? Ɛdeɛ na ɛsi wɔ Ghana. All the way from Kumasi, yɛ drive yɛn yaba abɛduru a, yɛamba sɛ yɛbɛdi agorɔ. Bɔɔl no deɛ referee no wanyɛ mistake, wasɛe hɔ biribiara. Wɔn sɛ ɔyɛ mistake a ɔgye penalty ma wɔn. Penalty no, ɛnyɛ sɛ player no onim bɔ o, onim bɔ, keeper no na enim yɛ dɛ, ɔno nso nim kye. Nti yɛfiri all the way from Kumasi na yɛaba, yɛamba sɛ yɛbɛdi agorɔ. Cup no deɛ ee, sɛ Nana ayi Bawumia anwini a, na JM de bɛma yɛde bɛkɔ, yɛde kɔ. Kofi. Yes sir. Ah, coaches no edi nkɔmɔ ɛna mm. supporters no nkɔmɔ no yɛnhwɛ mu kakra na yɛmfa course no yɛnkɔ. So Losky the two coaches no mɛka sɛ obiara yɛ n'afam deɛ. Okay. Football no deɛ ɛyɛ saa de teɛ win lose ɛna draw. Yes. Eh, nti supporters no nya abotrɛ ma especially Didi Dramani. Mm. Afei na waba eh, obi bi ɔbɛka no korɛ biara no bɛdi ho adanseɛ sɛ nora yes. heart ball ɔmo bɔɔ yɛ no deɛ. Game no sisan It was a different ball game together comparing to Watara time. Yes. Sɛdeɛ na Hearts bɔ ɔmo bɔɔl no nti wei no deɛ eh, wo lose a ɛɛya ɛno sɛ yɛ meka sɛ nnipa biara wɔ anigye mu a yɛnhyɛ bɔ wɔhwɛ deɛ ɛkɔ a players no kasa with pains yeah. but I think sɛ football no saa na ɛte ade baako ha wɔn ne sɛ sɛ nkɛkɔ yɛ different club koraa nkɛn ha hearts foɔ no but ɛyɛ kɔtɔkɔ na asan so ahyɛ wɔn mu mm. ti drama ne deɛ lɔski wɔyɛ fan kɔkye abotrɛ lɔski yɛ mmɔ Abdulkarim Tito so aba so okay. ɛsen sɛ ɔbaeɛ na adwuma no has been a steps na maka sɛ kɔtɔkɔ mpanimfoɔ koraa kyɛ sɛ ɔmɛ appoint coach wei sɛ ɔna ɛni ɔmo ani because coach wɔhwɛ ne bɔɔl a ɔbɔ a lɔski I think sɛ he has been one of the finest coach a eh, Kɔtɔkɔ bɛ hia no for eh, this season and I think sɛ n'adwuma ɔyɛ no sɔ ani ka ogum ahyɛ house saa nti na yɛhwɛ sɛ ɔno nso bɛba abɛtoa so bɛrɛ ɔbɛyɛ lɔsika ɔno nso bɔɔl no akye tactically sɛ ɔno nso ɛno ahwɛ deɛ ɔde wura mu a first a wɔn sɛ daabi adeɛ no nfa wɔn sesa no wei na ɛsɛ sɛ coach alɔsika osua adeɛ nti ɛmɔ naba sɛ ɔbɔ adwuma ɛlɔsika baabi adum sɛ Kɔtɔkɔ fans de obi ani bɛgye saa na obi ahwehwɛ kɔdu bere bi na house ni mi hyɛ Kɔtɔkɔ nan Kɔtɔkɔ house so abrɛ Kɔtɔkɔ abrɛ ha nsa ano paa. Yeah. The football they are full of uncertainties. Ɛtɔ da bi a ɛnam ataa sisi nti dɔski so far ɛno adeɛ obi bi ɔhwɛ game wei bibiara no ɛbɛdi ho adanseɛ sɛ Ghana yɛyɛ classic dɔski obi ɛna ɔhwɛ ɛsɛ n'ani yɛhwɛ enjoy yie dɔski afrɛ fɔ nti ɛde bɛsi Okay. na ɔmo mɛto ase dɔski. Meda ase pii yɛba bɛfa course no na Kwaa Asale anaasɛ Dai Piero on Facebook ɔsɛ Losky mema wo yɛakɔ na kɔtɔkɔ match no score line no ɛyɛ sɛi Oh okay nti me nua me meda ase paa na kyerɛ sɛ me father deɛ na afei na wate nti me nua maso meda ase. Kɔtɔkɔ ne Hearts deɛ no ɛyɛ 2-1 against Hearts of Oak Kɔtɔkɔ hyɛ mmienu ɛma Hearts of Oak ɛte mu baako nti cup no ɛkɔdii Kumasi saa na ade no ɛkɔyɛɛyɛ. Yɛ fa calls 0536 30 40 72 0536 30 40 72 ɔfrɛ ni odi kan aba ahoma no so yɛnkɔfa no. Hello good afternoon. Afternoon. Mebakyɛ wie ɔdɔfo odin baabi a na ɔkasa firi. Pàtó fɛn mi Kwame Nyako. Mebakyɛ ɔpanyin kɛse ma ma yɛntie wɔ yi. Yo yɛda mo ase nwura sports afa mo de ma yɛn. Maame nkyia Bugyafo. Bia meka sɛ wɔn de no sports yɛ deɛ wokasi deɛ no sports yɛ deɛ ɛyɛ number one. Okay. Na ɔho. Mhm. Ade na nkasa no heart no foɔ no already no ma nsuo ma lusu because ɛna ɛna first goal no ba sɛ cream a wɔkɔ bɛs ɛba second ɛba sɛ ɛba second round no pɛ nam saa yɛ ka because first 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 na wɔn bɔ yɛ paa wɔn yɛn kado ma mɔ yɛ amoa wɔn bɛn bɛtɛ akyire no ɛti wɔn ani so because na wɔn ahu sɛ deɛ tap no deɛ nya deɛ wɔn nsa bɛka because akokɔ akoroma deɛ ɛhwɛ bɛ kuma akokɔ nti ɛsrɛ wɔn dugu ɛnɛ wɔn bɔ mɔden amɛkasa ne yɛ nyia no. Okay. Mate meda ase na kyerɛ sɛ wɔfrɛ ha so folkfoɔ nso mmra mɛkasa 0536 30 40 72 ɔfoforɔ aba so ɔbɛn kɛse wodin baabi a ɔkasa firi. Hello, Rocky, eh, Coach Brenya, mi kasa firi sɛ Ripoli. Coach Brenya mi pato yɛn ti wɔ wia yi. Yo, Rocky, wei de deɛ di nkan no, mo yɛ ma mo ni adwuma. Mm, adwuma da ase. Asante kɔtɔkɔ so ɛgya yɛ mo mo ni tiri nkwa nnura a wɔn kɔte yɛ anim kama. Na ase deɛ ɛtɔrɔ bi a nnura wɔn wɔn yɛ na yɛ mesere. From 1998 ɛba sɛdeɛ na wɔn si ɛnom yɛ no. Nti wɔn bo wɔn nom yɛ asa aba Kumasi koraa abɛgye confederation sɛ afiri yɛn nsam a yɛti no. Yes. Nti yɛhu sɛ nneɛma bi asesa. Nti nnɛ kɔtɔkɔ so yɛ so yɛ mmerɛ ni. Yɛbɛdum wɔn saa baabi a yɛkyerɛ koraa yɛbɛkye wɔn. Okay. Nti yɛ players no yɛ deɛ yɛka sɛ supporters no yɛnim sɛ coach Zito wabɔ wabɔ ne ho mmɔden nti management no nhwɛ na wɔn mfa coach no ma no te sɛ yɛ me bla no ɛreka no. Okay. Na afei so Chelsea so nyame boa a Manas no World Club Champions no ɛbɛyɛ Chelsea. Okay. Mate coach yɛn sɛ danse pii mepatwɔ nso bɛtumi abɔ awuram na yɛatoa so wɔ ha 0536 30 40 72 ɔfoforɔ aba so mepatwɔ wodin baabi a ɔkasa firi. Ɛfɛ mi Joseph kasa firi Paradise. Joe mepatwɔ ntie wei. Yɛda wɔde bɔ a ɛna wɔde maa yɛn. Okay. Na Kɔtɔ yi has prayer yi paa na ade na penalty na ɔkɔbɔ sɛ kare watara nsɛm saa. O wanyɛ adeɛ. Okay. Mate. Meda ase. Yɛgu so a yɛfa afrɛfoɔ no. Mepatwɔ nso wonya akwanya a owura mu a yɛbɛfa wo. Sisi akɔtɔkɔfoɔ no nko a na ɛka sɛ hasefoɔ no mo wɔ yi. Wɔn ade da anaa? Moma yɛnte mo nkan. Okay, Barnabas aba homa no so. Hello. Lɔski lɔski. Barnabas Barnabas, biribi abɔkɔ deɛ yi. Nyame adom. Oh, okay, meba kyɛ wie ma yɛntie wei. Adwuma ne da ase. Na asefoɔ no wɔn wɔn bɛda because wɔn nyɛ mmarima wɔ kurom ha. Oh. Na nipa akyew ahwe wo five times ade ɔna. Wɔn tumi nkasa wɔn nyɛ mmarima wɔ kurom ha o. Yɛ yɛ ne mmarima mpanyinfoɔ a wɔte fie na wɔn ankɔ ɛɛ mo ma ɛhwɛ mo ɛbɛyɛ yie. Nti ha se no wɔn nni ano. nti wɔn ntumi nkasa ɛna maame nkɔyɛ taxi deɛ no nso mhm. yɛsrɛ taxi fo ɔtena deɛ wɔn nhyɛ na fana no yɛnkɔ bi because first time na nka yɛgye a na nka taxi animuonyam no aba na nka Arsenal mu a yɛne wɔn wɔ ayi London no na anka yɛhuru wɔn kasa. Meda ase. Mate, yɛn nso yɛda ase sɛ ɔbaa so. Okay, yɛwɔ soma bɛyɛ num, wo nso bɔwura mu a yɛbɛfa wo na yɛne wo atoa nkɔmmɔ twitwi so. Ma memfa wei yɛ. Hello. Hello. Meba kyɛw din baabi a ɔkasa firi. Last year, fɛn yɛ ɔgye mi kasa firi ɔso. Senior man yawagye mi pa kyintie wei. Lɔsi lɔsi lɔsi. Yawagye baako pɛ. Ale kyia Buga ti ma me. Ah Buga gye wo so, wagye wo so. Na Lɔsi yɛ, wo ka sɛ Haasfo wɔn mmerɛ wɔn mmerɛ wɔn mɛ wɔn mɛyɛ dɛn? Bi asɛm na wɔn bɛka. Mm, na yɛ sɛ wɔn ni biribi aka. Wɔn ni asɛm bi aka na wo de asɛm na yɛ yɛ ne wɔahyia nsia. Yɛ nsia, kwaku nsia, kwadwo nsia. Yɛabɔ mako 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 enum. Mm. Ɛna no sɛ wɔn sɛ meba bɛtena studio hɔ na mɛkasa. Okay. Meka kyerɛ wo sɛ saa match wei no kɔtɔkɔ ne ma wɔn. Mm. Coach a ɔbɛ start game no first half no na ɔbɛba second half yie no ɔna abɛba abɛ win Saturday no manka. Mm, ɔka ne nyinaa. Wɔn ba yɛ first match wɔn di gidigidi no wɔn bɔ long ranges pa pa long passes hey hey na kɔtɔkɔfoɔ yɛ ani so biri yɛ yɛ sɛ mo nya abokyerɛ yɛ kɔ aba. Yɛ ba yɛ a coach no ɔn sɛ. Ɛna wohu sɛ Haasfoɔ no, Zito wɔtumi wɔ mo. Yɛsi hɔ a wɔn Zito waba kɔtɔkua ho. First one na ɛne wɔn bɔyɛ deɛ sɛ na yɛde yɛde worɛ yɛ gya. Ɛsɛ yɛbɛhyɛ ase yɛbɛmo wɔn te pan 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 pan. Ee, asɛm bɛɛ koraa ni. Mo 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 pan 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 pan. Na kyerɛ sɛ. Yɛda yɛbɛmo ɛsɛ yɛmfa wɔn nni agorɔ baabi yɛbɛhyia wɔn bi ahoma ahoma ho deɛ mmaa no de bɔ tiɛ no. Ɛɛ. Sɛ yɛhyia wɔn na sɛ ɛyɛ yɛde yɛ bridge na yɛhyia wɔn koraa wɔ so a yɛbɛ butubutu wɔn agya ka wɔn ahwim ama okay. yɛbɛyɛ wɔn ayɛ wɔn. Mate meda ase yɛwɔ agye no no na kyɛ sɛ kɔtɔkɔfoɔ no kasa o hasefoɔ no ayɛ din because ɛno a commentary position na hasefoɔ no ani abere hasefoɔ no bae paa bae nnɛ hasefoɔ no ntumi nkasa oh hello Paa bros. Mm. Hey, yɛfrɛ me Patrick kasa firi Thomas. Ah, faa bros na mo agye so sɛe. The best ɔn. Oh. Hey, wate wate kɔ wate kɔ wate kɔ. Beba kyɛ odin baabi a ɔkasa firi. Nkasa firi Sɛhwibuako. Okay, ma yɛntie wei. Mpakyɛw adeɛ no ɛyɛ Madrid ne Fluminense na ɛbɛkɔ final. Oh, okay. Ok, mate. Yɛda ase paa. Chelsea deɛ ntumi nyɛ hwee. Chelsea ntumi nyɛ hwee. Ok, mate. Yɛda ase. Ɔno nso deɛ no no ɔse Chelsea oh kafra. Abu akam. Ah, ɛnkyɛ bia yɛbɛsi na KOT ɛde news no atoa so de ama wo. Yɛnhwɛ sɛ yɛbɛtumi afa wei a. Ok. Mebakyɛ odin ne baabi a kasa firi. Pacho me fɛ fi pa ho ase nana ɔhene ni. Nana ɔhene mepakyɛ ntie wei. Ah, ɛda mo ase. Ɛne sports yi a moyɛ yi, ɛno a na ɛda hɔ sɛ kɔtɔkɔ bɛwi. Me ne kɔtɔkɔ man a mowɔ paabo ase. Ɛno a yɛbɛyɛ aseɛ, mefrɛfrɛ obi awu ma aka kyerɛ sɛ kɔtɔkɔ bɛwi. Adeɛ ɛwɔ wo deɛ na ɛwɔ wo. Okay. Sɛ deɛ penalty no yɛɛyɛ. Mm-hmm. Na akɔba sɛ cup deɛ sɛ ɛbɛ Kumase. Okay. Asante kɔtɔkɔ kum apem apem bɛba. Mm. Ɛne ti housefoɔ ka deɛ nyinaa ɛyɛ kɔtɔkɔfoɔ dea. Okay. Nnipa mmienu ko a baako bɛbo baako. Saa. Eti challenge biara ni. Yɛda Nyame ase. Okay. Kɔtɔkɔ wi. Bɔ bia woman. Kɔtɔkɔ ma si anwi mo. Bye bye. Mate, yɛda ase yɛmfa nsi na KOT nso mfa news no mmɛtoa so ma wo. Nyame yɛ adom ɛkyena yɛbɛsan so ahyia. Wote mabadwafo no nka Champion Mile Bogatti ɛbae ɛna Plof nso wote ne nka. Me din ane Obeng Robert Losky. Yɛkɔ up next ɛyɛ news a KOT ɛti kɛseɛ ɛde ɛba. Ɛnɛ ɛyɛ dwoada kae sɛ yɛda so a ɛwɔ kuta wo nsa bosome no mu ne sɛ nti ɛnɛ ɛkuta wo nsa bosome deda a ɛtɔ so nson wɔ mfeɛ 2025 Ghana adehyeɛ ma mo nyinaa dwo Liberty 92 n'akyiri pɔ nson kasa fidie so ɛna waso gu so yi a wotie yi. Ɛberɛ awia duru sɛ nsɛm ahodoɔ nsɛmufoɔ na dawuroma wagye berɛ na wasɔne so korogyen ɛde ama me ɛnnɛ anwummerɛ yi sɛ mensi wo nkondwa na menkenkan kama na memfa ɛma wo ɛnnɛ da yi no. Metena ase na mesi ho nkondwa na mekenkan no kama paa nso ɛde ɛma wo no. Yɛkae wo sɛ Kaseɛbɔ yi a yɛrekenkan de ama wo yi no, ɛyɛ adeɛ sɛ ɛnam abɛɛfo ntentan fidie ɛyɛ Facebook so ɛna yɛde ɛrema wo. Na Facebook no, sɛ wokɔ a bɔ My Liberty FM, My Liberty FM, My Liberty FM, wobɔ a Ebɛda mu. Like, hyɛ w'adwenkyerɛ yɛ ɛfa kaseɛbɔ yi ho no fa gu hɔ ma yɛ. Bere pa mu, yɛbɛgye berɛ na yɛakenkan ne nyinaa nso de ama wo ɛnnɛ da yi. Bɔ mmɔden sɛ wobɛ like na wahyɛ, ɛno hia yɛn paa yie. Na wo like na wohyɛ a, w'adwenkyerɛ yɛ ɛfa kaseɛbɔ yi ho nyinaa no, wode gu hɔ ma yɛ. Bere pa mu, yɛbɛgye berɛ na afei yɛakenkan ne nyinaa nso de ama wo. Na mpanin aka atoɔ sɛ akwansosɛm wo dɛ, enti sɛ ɛyɛ a na woto ntasuo to nsuo mu a, ɛkɔyi nka ba. Ne saa nti, ɛyɛ nsɛm ahoroɔ pii nti ɛde yɛasi nkonnwa na yɛrekenkan de ama wo. Nea ɛdi kan de ɛdi tie bi ɛna ɛwɔ sɛ wote. Yɛrekasa yi, afotuo akɔ ama sɛ ho akɔhia sɛ yɛn amammerɛ ne yɛn amanneɛ yɛ a ɛkame akɔyɛ sɛ yɛreyɛ ato atwene no. Yɛnkɔ na yɛnsan nkɔfa mmra sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛbɛboa ama ɔman no ne nkankɔ ne ne mpuntuo atumi agyina ne nan so. Ɛno ho nsɛm wɔ kaseɛbɔ yi mu yɛ a yɛde reba na afei yɛde aba aba bɛsom wɔ wɔ nsɛm foforɔ mu wɔ kaseɛbɔ yi mu no, ɛyɛ adeɛ sɛ yɛde bɛba na afei yɛde abɛsom wɔ sɛ mmarahyɛbadwani bi akasa de ato dwa akasa afa akwantempɔn ahodoɔ yɛ a ɛwɔ hɔ yɛ a ɛmmoa korakorakorakora ɛno wakasa de afa ho. Saa nso ɛna afotuo akɔ ama adehyeɛ nyinaa ɛyɛ deɛn afotuo ɛho nsɛm Yɛde ne nyinaa reba wɔ kaseɛbɔ yi mu amannɔne ne anigyedeɛ kaseɛ sɛ berɛ ma yɛn ho kwan a yɛde ne nyinaa ɛbɛba na afei yɛde aba aba abɛsom. Na mekae wo sɛ kaseɛbɔ yi a wotie no ɛne yɛ a wobɛte wɔ kaseɛbɔ yi mu ɛyɛ me ɔsomafo Kwame Owusu Tikɛseɛ. Ma menkɔ so ankae wo sɛ kaseɛ yi dɛm ɛwɔ Facebook enti wokɔ a wobɛnya bi ahwɛ na afei woalike aboa ama nneɛma nyinaa nso atumi akɔ nkan de ama yɛn wɔ kaseɛbɔ yi mu. Adehyeɛ, yɛngye berɛ na yɛntwa yɛn ho sima kumaa bi mmra. Yɛba a, kaseɛbɔ no ne nkyerɛmu ankasa no sɛdeɛ samufoɔ de ama yɛn no, yɛbɛkenkan no kama paa de ama wo. Liberty FM, Liberty FM, Liberty FM. Ɛwiɛ, ɔman dehyeɛ, ma yɛntoa yɛnhyɛ kaseɛbɔ no n'akenkan ase mfa mma wo. Na yɛrehyɛ kaseɛbɔ no akenkan ase de ama wo deɛ a, na tiawa, amanebɔ yɛ a aba abɛtɔ dwa ne sɛ, mmarahyɛbadwani yɛ a na ɔgyina mu de ma akwatia abatoɔ mpasua no so, Yɛwura Onimuonyamfoɔ Ernest Yaw Kumi ɛna amanebɔ yɛ aba bɛtɔ dwa ɛne sɛ owura yi Otwedeampo Nyankopɔn ato ne nsa ɛde afrɛ no na wei ɛyɛ brekyi kɛseɛ paa yɛ a abɔ ɔman nteaseman Ghana yɛ a wɔ yɛn kaseɛbɔ yi mu no yɛrebɔ amanneɛ de akyerɛ atiefoɔ nyinaa sɛ ɛyɛ awerɛhosɛm yɛ a ato ɔman Ghana ɛyɛ kɛseɛ paa yɛ a yɛde ɛreto ɔman ma nyinaa anim sɛ ɛyɛ mmarahyɛbadwani yɛ a na anka ɔgyina mu de ma adehyeɛ yɛ a wɔnom ɛwɔ akwatia abatoɔ mpɛsua no so no ɛyɛ onimonyamfoɔ Ernest ɛna ndɛ yi wanya de baabi ɛkɔ watoa nananom ɛwɔ nseɛ do yɛ a ɛno ɛyɛ awerɛhosɛm a ato ɔman nteaseman Ghana yɛ a yɛredi ho apinisie na yɛto ho mmeradɛ ɛrebɔ ho amaneɛ yɛ no ne awerɛhosɛm a yɛde ɛreto ɔmanfoɔ nyinaa anim. Ghana de seɛ ma yɛnto akaseɛbɔ no so na yɛnkenkan fa ma yɛmfiri awerɛhosɛm yɛ a asi mu. Yɛto akaseɛbɔ no so a na yɛnkɔ mmarahyɛbadwani yɛ a ɔno na ɔgyina mu de ma adehyeɛ yɛ a wɔnom wɔ akɔntɔmmra abatoɔ mpɛsua no so yɛ onimuonyamfoɔ yɛ a ɔno na wɔtoto nneɛma nyinaa de ma wɔn Pius Kwame Nkoa ɛna wakasa de ato dwa akyem sɛ nnɛ yi no sɛ woba akɔntɔmmra mansi no mu a ɛkame akɔyɛ sɛ akwantempɔn ahodoɔ dodoɔ no ara no a ɛwɔ hɔ no atete apansam agye agudeɛ ma ɛnkɔ yie Na ewiase a yɛwɔ yi so, yɛn nyinaa yɛnim sɛ ɛyɛ adeɛ sɛ kwantempɔn ahodoɔ no, ɛdi dwuma ahodoɔ de boa ma ɔman mpuntuo ne ne nkyekyereɛ kɔ so. Nanso ɛkame akɔyɛ sɛ woba akɔntɔmmra abatoɔ mpasua no so a, akwantempɔn ahodoɔ no atete apansam na ɛmmoa ma akɔneaba die ho nsɛm ntumi ngyina ne nan so. Ɛba saa nso a, ɛha adwene yie papapapapa. Owura yi wɔ aberɛ a na ɔrekasa wɔ adeɛ akyeabea morning show so Bere a wɔne Kayasu gye agua tena ase na ɔtoto nneɛma bobɔ akwantempɔn ahodoɔ binom a woba n'abatoɔ mpɛsoa a yɛfrɛ no sɛ Akɔntɔmmra mansini yi a ɛwɔ Atɔeɛ Atifi mantam mu a agye agu na momma yɛntie sɛnea ɔsi kyerɛ mu. Akɔntɔmmra no a yɛwɔ yɛ kwan biara wɔ kɔntra. Akɔntɔmmra. Fida road biara ɛwɔ akɔntɔmmra. Sɛ ne tenten te sɛ ha ne mo mo exit point wɔ koraa ɛwɔ kɔntra. Nti people began to ask questions. Ɛkwan no nso a ɛwɔ contract no ebiara nni hɔ a agu coal tar just a quarter of a kilometre. Santeman junction. Nzawora, Asanteman to Purugya. Nnɛ since 2020 o, tractor no baeɛ a ɔbɛkrɛɛ site no a ɔyɛɛ drains kakra. Yɛmfa kyerɛ sɛ chippings koraa yɛmfa bi nguu just te sɛ ha ne wo ho from 2020 na nnɛ ayɛ abatros abɛtɔ yɛ kɔn. Wofiri Otisi Akɔtɔmire Nnuano, Yamfo Junction, Nyambɛkyerɛ, Ntim Kurom, Kabi Asue, Nkwakyi, Nyame Adom, Tano Kurom, Nuafutu, Atwakan, Bɔhomɔden, Adukwasi, Bosompem, Abraham, Robo Line, Ewia Kurom. Na wonim deɛ wɔyɛ? Saa berɛ no wɔde. Eh, katapira baako ba a, katapira baako o, na wɔn kate sɔɔd no wie pɛ, na wakɔ akɔdwiri kwan no ano. Ɔdwiri ano wie pɛ, kɔntrata no, ɔtu ayera. Ɔfiri hɔ a na wɔrekɔ baabi foforɔ. Mm, wote mu sɛ wei no deɛ ɛyɛ awerɛhosɛm paa. Na Onimuonyamfoɔ Pius Kwame Nkoah wɔ ne nkasaeɛ mu de to dwa kyerɛ mu sɛ, ɛnɛ ba a waba sɛ mmarahyɛ mmarahyɛbadwani wɔ akɔntɔmmra abatoɔ mpasua no so sɛdeɛ mpanin aka atoɔ sɛ yɛde gya wa na yɛde asoa wo nti no, ɔbɛbɔ ne ho mmɔden sɛ Baabi biara yɛ a contractors yɛ a dwumadie yɛ a ɛte saa mpanimfoɔ de hyɛɛ wɔn nsa a wɔnom afiri site no ɛ nsɛmmisa bi a ɛsɛ fata ne baabi a contractors yi hyɛ biara no ɔbɛtwe wɔn aba titiri sɛ sika yɛ a wɔn nsa kaeɛ no adwuma a wɔnom de yɛɛ no na afei wɔn aba aba bɛyi ano na momma yɛntie sɛnea wɔsi kyerɛ saa nsɛm no nso mu kyerɛ yɛn. We should look for all the contractors and audit them per every mobilization bi a wɔn nsa yɛɛ dɛn ɛkaeɛ, deɛ wɔn de sika no yɛɛyɛ no ɛwɔ sɛ wɔn yɛ dɛn yɛma wɔn ma yɛhu cos these are cosmetic contracts a ɛwɔ aban mu sɛ yɛawɔdo contract nanso wokɔ fam hɔ adwuma biara nni hɔ a ɛyɛ dɛn ɛkɔ so. Nti me feeder road engineer wɔ ha yi ɛno a me ne no adi nkɔmmɔ akɔ akyire. Should provide wohu sɛ the names of the specific contractors no nso deɛ minister aka akyerɛ no sɛ ɔbɛma me later but me aba me ba feeder roads engineer ɔno deɛ anyɛ dɛn a ɔwɔ sɛ ɔma me the names of the contractors plus their contact numbers nyɛ eh, postal address I need contact numbers to trace them na yɛbɛwie no wobɛhu baabi a contractors no firi. Ɛne yɛ a ɔte yei ayɛ mmarahyɛbadwani yɛ a wɔgyinam de ma adehye a wɔnom wɔ Akɔntɔmmra abatoɔ mpɛsua so wɔ Nimonyamfoɔ Pius Kwame Nkoa ɛna wotee sɛ wagye berɛ na afei wakyerɛ nsɛm ahodoɔ mu ɛde akyerɛ yɛn sei. Ghana adehyeɛ ma yɛnto akaseɛbɔ no so ɛ. Na ɔsoafoɔ yɛ a ɔhwɛ mmabunu mpuntuo ɛne sɛ ɔman Ghana mmabunu ɛgyina wɔn nan so Minister of Youth Development and Empowerment of Ghana a wɔno wɔ ɔmanpanin John Dramani Mahama n'amammuo yi mu yɛ onimonyamfoɔ George Opare Addo. Na onimonyamfoɔ George Opare Addo na nnɛ yi wakasa de ato dwa kyerɛ mu sɛ nnɛ aban yi ba yei. Dwumadie baako yɛ a wɔde aba yɛ National Apprenticeship Program yɛ a ɛno no ɛba bɛboa ma mmabunu yɛ a wɔn ani gye ho sɛ ɔyɛ ɛneɛ nsaanodwuma sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn bɛtumi akɔ nkan wɔ abrabɔ mu no. Wɔse saa National Apprenticeship Program yi a aba yi no, ɛnyɛ adeɛ sɛ wɔnom ɛreba abɛyɛ no amanyɔsɛm. Ɛyɛ adeɛ sɛ wɔnom ɛrema kwan ama ɔman Ghana adehyeɛ biara no a wɔnom ayɛ krado sɛ wɔnom ɛbɛyɛ ɛde wɔn ho bɛhyɛ mu no, wɔnom anya kwan ayɛ. Na ɔkyerɛ mu sɛ saa dwumadie yi ɛyɛ National Apprenticeship Program yi, ɛyɛ adeɛ sɛ ɛrebɛboa ma adehyeɛ atumi asua adeɛ anya nsanodwuma ebi te sɛ adepam, welding, carpentry, afei hairdressing ɛne nea ɛkeka ho nyinaa na ɛno nso mmabunu bɛyɛ sɛ mpempem ɛna wɔnom ɛrehwɛ anim sɛ ɛnɛ yi wɔde wɔn ho ɛbɛhyɛ mu. Na momma yɛntie wɔ abere a na ɔsoafoɔ yi ɛrekasa ɛwɔ Atɔeɛ Mantam Western Region. President Mahama vision for Thousand and bigger businesses. Abusua yɛhwɛ sɛ yɛn nsa ɛbɛka ɛne no na yɛabɔ. Ɛbɛ transforme sɛ yɛyɛ small small businesses into. President Mahama vision for Ghana man ne sɛ ɛbɛ transforme sɛ yɛyɛ small small businesses into multilaterals and then bigger businesses. But the first step ne sɛ ɛwɔ sɛ yɛnya skills a yɛbɛtumi de abie. And so we are rolling out the national apprenticeship program and then we are transitioning it from apprenticeship to entrepreneurship. Wowie na yɛma wo training no wie a, the next step ne sɛ yɛbɛma wo support na yɛama wo nteteeɛ na woatumi afi wo adwuma aseɛ. And that is what entrepreneurs do, to start their own business. And so that is the bigger vision. And we want to feed it into the 24-hour economy. Yɛgye di sɛ in this room, the number of apprentices ɛnɛ yɛahyia wɔn yi, sɛ yɛtumi support even 10, na wɔtumi build wɔn wɔn business, and that 10 businesses can even scale up to take ebi a nipa 10. That is creating 100 jobs just like that. And that is what the vision is, to give skills, to be able to build upon those skills and scale it up and employ many more other people. And so that is the vision. That is why we are saying that we are moving from apprenticeship to entrepreneurship. Ghana to succeed. For the last many years, we've allowed partisan politics to divide us and destroy very laudable programs. President Mahama is very much aware of this, and the visionary that he is, he doesn't want to continue on that trajectory. That is why he has instructed that this program should be non-partisan. Because poverty doesn't know. Bi ɛno no na onimonyamfoɔ George Opare Addo de nsɛm nyinaa ato dwa wɔ abere a na wɔnom ɛyɛ neɛ pɔtɔ kasa yɛfrɛ no sɛ orientation event yɛ a ɛno National Youth Authority yɛ a wɔnom wɔ Sekandi Takoradi atɔyɛ mantam mu no wɔnom ɛsesɛ yɛ ɛno ase ɛna owura yi ɛde nsɛm yi kɔto dwa na ne nkasɛeɛ no akyi no ɛna mpanimfoɔ ahodoɔ bi yɛ a wɔnom yɛ masters ahodoɔ a wɔnom kyerɛ adwuma ne adehyeɛ bi a wɔnom kɔ dwumadie no ase nso de anodisɛm to dwa sei. Free school uniform na ɔmo de firi Nkran brɛ yɛn a yɛwɔ Kumasi. Mɛsrɛ mpanyinfoɔ no sɛ ɔsɛ aba so deɛ a ɛyɛ na ɔmo yɛ a ɛmfa mbrɛ tailorfoɔ no wɔ Junction hɔ ara. Ebi ne ne kɛse yɛwɔ machines wɔ ha sisi a regional regional no anya machines pii nso ɛbɛyɛ kɛse yɛ service na ɛbɛma papa expert wɔ Accra meanwhile yɛwɔ competent people like here saa nnwuma yi nyinaa yɛbɛtumi ayɛ. Ɛbɛ transforme. Nti ɛɛ regional minister wei deɛ wada aba mommra mfidi heavy duty workshop adwuma bi a ɛwɔ hɔ biara yɛbɛtumi ayɛ na mo papa mmeranfoɔ mmɛyɛ. Nkyɛ dza aban no yɛ aboa no a nka hɛn enyiwa bɛgye nye dɛ, nkyɛ mboframba no wosua edwuma wowie a, nkyɛ aban ɔma hɔn beebi a mboframba botum wɔatsena na wɔayɛ edwuma. Na sɛ wɔtse hɔ na wɔreyɛ edwuma a, tax de, ɔyɛ dɛ ma ɔtse bi ɔwɔ dɛ etua. Na mbom ɔyɛ dɛ wɔhwɛ abofra no n'edwuma no a ɔreyɛ no na wɔahwɛ na wɔagye no ho tax. But sɛ ɔyɛ too much a, anaadɛ seamstress license na adze no ɔyɛ too much a, ɔma mboframba no wonntum na wɔnnyɛ. Ntsi aban no mbra na ɔmbɔboa hɛn. Sɛ aban no boa a, na sɛ kakra a wobotum woetua no, wɔma wontua na wɔmfa mboa ɔman no. Ntsi sɛ yɛrekã dɛ ndɛ ma aban yi ɔdze abɔbɔ ade yi dɛ ɔroboa ma mbofra ma wotum wosua edwuma no a, nokwasɛm mu ɔbɔboa. Because yɛkɔ eh, schools ahorow a, na nka hɔn a woyisi a wɔse wɔkɔ free education, wɔkɔ free education, na nka hɔn a dodow ara na wɔwɔ skuul a. W'enyiwa nngye skuul no ho, naaso because of free education hɔn nyina wokogu skuul hɔ na woegyae edwuma no sua. Ntsi nka yɛreka dɛm a nka yɛmbɔ ndɛ hɔn a wɔkɔ skuul, sɛ wɔkɔ skuul na wɔhwɛ hɔn nkeka ahokeka na woyi no sɛ ɔnnyɛ edwuma a anaadɛ wonnhu adze no a, nka headmasters anaadɛ mpanyimfo no ankasa wonhu na wɔnhwɛ wontum wɔn pick mboframba no na nka wɔmfa mbra other various edwumasua a wosua no nka wɔdze abrɛ masters no na nka wɔakyerɛ hɔn edwuma osiandɛ wɔbɛtsena hɔ bɛyɛ 3 years, 2 years aber a wonnkohu hwee. Adehyeɛ yi a yɛtee wɔn kan yi yɛ adehyeɛ a wɔnom de wɔn ho hyɛ dwumadie mu wɔ Sekandi Takoradi Atɔeɛ mantam no mu no, wɔn na ɛde wɔn anodisɛm too edwa ma wo nso wonyaa bi tie yi. Ghana adehyeɛ waso gu so yɛ wotie Liberty 92 n'akyiri pɔ nson kasa fidie so nsɛm ahodoɔ asamufoɔ na dawuroma wagye berɛ na wasɔne so koro gyee de ama me nnɛ anwummere yi sɛ menkenkan fa ma woɔ no, ɛno na w'aso egu so yɛ wotie. Kae sɛ, sɛ wokɔ Facebook a, bɔ My Liberty FM, My Liberty FM, bɔ My na fa Liberty FM ɛka ho. Like, hyɛ w'adwenkyerɛ yɛ a ɛfa kaseɛ ho no, fa gu hɔ ma ɛbere pam yɛbɛgye bere na yɛakenkan ne nyinaa nso de ama wo. Ghana de hyɛ ma yɛntoa kaseɛbɔ no so na yɛnkɔgyina mu wɔ apɔmuden mu. Na wɔ apɔmuden nsɛm mu no, yɛde yɛn ani bɛkyerɛ mu wɔ Dwaboso abatoɔ mpasua no so. Na Dwaboso aban ayaresabea na nnɛ yi atadwefoɔ wu a wɔn ate dɛ nnɛ. Ah, na Dwaboso aban ayaresabea no, sɛ yɛka sɛ wɔn ate dɛ nnɛ a, ne nyinaa ɛne sɛ akadeɛ ahodoɔ yi a ɛbɛtumi aboa wɔnom ama aboa ama sɛ nnɛ yi ɔbaa bi rekɔ awoɔ so anaasɛ mmɔfra apɔmuden bɛtumi agyina ne nan so no, ɛno ɛna nnɛ yi wɔnom nsa aka sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛtumi aboa wɔnom ama nneɛma nyinaa nso akɔ yie. Na wɔsoafoɔ yi a wɔno ɛna hwɛ apɔmuden so na ɔno koro yi ara yɛ mmarahyɛbadwani yi a wɔgyina mu de ma adehyeɛ yi a wɔnom ɛwɔ eh, dwabo so abatoɔ mpɛsua no so ɛyɛ onimonyamfoɔ Kwabena Minta Akandɔ ɛnam ne so ɛna nnɛ yi saa eh, nneɛma nyinaa ɛtumi kɔkɔduru hɔ na wɔ abere a nneɛma yi kɔduru hɔ ɛna ɔpanin yi a wɔno ɛna ɛda dwabo so aban ayaresabea mekyerɛ dwabo so medical superintendent ɛyɛ Dr. Solomon na wɔ abere a Dr. Solomon ɛrekasa ɛna ɔrekyerɛ mu sɛ nnɛ yi akadeɛ ahodoɔ yɛ a wɔnom ɛni bi neonatal incubator sɛ yɛwɔ abɔfra na sɛ bi ɔdi mfie anaasɛ bosom yɛ sɛ wɔdi ansana yɛawo no no anura afidie a yɛde no hyɛ mu no bi saa akadeɛ na wɔnom ɛni bi ɛno akyi sɛ wohwɛ ɔhaw ahodoɔ a ɛsiane saa mfidie yi yɛ a na wɔnom ɛni bi wɔnom ɛrefa mu no a na yɛ sɛ wotumi hu sɛ nneɛma nkɔ yie na ɛno na ɛnam so ma mmarahyɛbadwani yi tu anammɔn yɛ a ɛte saa. Na momma yɛntie wɔ abere a na ɔpanin yi a ɔno na ɛyɛ superintendent yɛ ɔda ayaresabea yi ano no, ɔde nsɛm a ɛte saa ɛreto dwa. Maame no wo a, ɛyɛ a wɔn temperature regulation no wonnya wonnya saa afidie no mfa no nhyɛ a ɛyɛ a wɔn kwa no sua. Ɛɛ kane no na yɛnya biribi saa gye sɛ yɛrefer wɔn akɔ sometimes Komfo-Anokye sometimes ɛɛ Biɔso. Na sisi a yɛnya afidie no deɛ na kyerɛ sɛ aha yi ara yɛbɛtumi ahwɛ bi mu kamakama ɛwɔ ɛwɔ ha. Na motorbike so a da ɛɛ honourable ade akyɛ yi deɛ adwuma no a ɛbɛboa yɛ ɛwɔ sub district no deɛ yɛntumi nka. Nti aseda ɛna yɛde bɛma honourable ɛɛ yɛayɛ dea nti yɛda no ase paa yɛnim sɛ nyɛ first time a honorable ɛ donate nneɛma ma yɛ nie nti yɛnim sɛ ɛɛ wakɔyɛ a wɔwɔ ama hospital no bebree bɛba sɛnea ɔka yɛ sɛ ɔbɛba bɛyɛ expansion ama yɛ yɛtwɛn ne nyinaa. Nti average ratio no uh, month biara no nkwadaa sɛ na motumi month okay month biara averagely yɛ deliver 100 babies 100 monthly ɛna emu mu no saa ma no bɛnya bɛyɛ five bi a wɔn time nso yɛ sisi yɛ no wɔn hwɛ ɛbɛma no ayɛ kama ɛɛ yɛfrɛ mi Dr. Solomon. Aha. Enti eh, Dr. Solomon ɛna wotee ne nka sɛ wagye berɛ na afei wakyerɛ nsɛm ahodoɔ mu ɛde akyɛ mfaso pa yɛ a mmarahyɛbadwani yɛ a wɔno ɔwɔ abatoɔ mpasua no so no atumi aboa sika no de akadeɛ ne nneɛma ahodoɔ ɛbɛboa ama apɔmuden agya ne nan soɔ no wɔde abra wɔnom no ɛno ho aseda ɛsiane sɛ mpanin sɛ ɛhyɛ ne kagya ɛni aseda ewiase nnipa yɛ adeɛ ma wo a. Ɔsa yɛ yie na abɔso baa so magya pa nti wei na aba saa no ɛbɛboa yie papapapa. Na ne nkasaeɛ no akyi ɛna mmarahyɛbadwani yi a ɔgyina mu de ma adehyeɛ yi a wɔnom wɔ dwaabɔ so abatoɔ mpɛsua so ɔyɛ soafoɔ yi a ɔhwɛ apɔmuden ho nsɛm so Onimuonyamfoɔ Kwabena Mintah Akandoh wɔ ne nkasaeɛ mu no de adesrɛdeɛ paa de reto ayaresabea no mpanimfoɔ nyinaa anim sɛ wɔnom mmɔ mmɔden sɛ nnɛ yi nneɛma ne akadeɛ yi a aba no wɔnom bɛhwɛ na afei wɔasɔ mu yie na dwumadie ahodoɔ yi a ɛwɔ sɛ ɛdi no wɔnom bɛkɔ so de adi na aboa ma ayaresabea no atumi agyina ne nan so. Na wɔ ne nkasaeɛ mu na ɔde reto dwa sɛ nnɛ yi ɔtu anammɔn de aboa sɛ nnɛ yi ayaresabea no mpanimfoɔ bɛhwɛ na wɔnom aba mu na apagya agyina ne nan soɔ na ɔkyerɛ mu sɛ nnɛ yi yɛrekasa no ayaresabea no deɛ ɛda n'akoma so paa enti mmoa biara a wɔde bɛboa wɔnom deɛ ɔbɛtu ho anammɔn. Yɛntie yɛn wura onimuonyamfoɔ Kwabena Mintah Akandoh. Okura no this year is part of our budget ɛwɔ sɛ Dwaboso hospital yɛ bie mu ɛyɛ part of it but yɛ mmie mu mpo no saa nneɛma nketenkete no deɛ ɛwɔ sɛ ɛtumi ɛyɛ ansa na mmie mu no aba so that yɛ bie mu wie a we don't need those things any longer nti ɛnni kwan sɛ ɛno yɛ excuse sɛ yɛbɛ bie mu nti na yɛ nyɛ ɛyɛ no it must happen right from today nti yɛbɛsrɛ mo a yɛde wei aba no nso no yɛnhwɛ kwan a yɛbɛfa so a yɛne yɛn patients nso ɛbɛkasa, ɛbɛgyele sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obiara bɛnya abotɔsoɔ sɛ ɔrekɔ Dwaboso District Hospital. Yɛbɛsrɛ mo. Ɛɛ, nti mɛtototo hospital ahodoɔ yi mu. Mo nso moanyɛ yie a, me nso mɛsan ato, wei nso mɛto mu. Aha, enti ɛno ho nsɛm ebi ɛno no ɛne yɛ a wote yei ayɛ ɔsoafoɔ yɛ a woba ɔman ntease man Ghana mu a ɔno ɛne ɔsoafoɔ yɛ a ɔhwɛ apɔmuden ho nsɛm so de ma yɛn. Ɔno koro yi ara no, sɛ wode w'ani kyerɛ mu wɔ Dwaabo so abatoɔ mpasua no so a, wɔyɛ mmarahyɛbadwani wɔ hɔ. Onimuonyamfoɔ Kwabena Mintah Akandoh na wotee ne nne sɛ nnɛ yi wagye berɛ na afei wakyerɛ nsɛm ahodoɔ mu de akyerɛ yɛn. Ghana adehyeɛ ma yɛnkɔ so ara nkae wo sɛ Facebook no wokɔ a ɛyɛ My Liberty FM, My Liberty FM, My Liberty FM, My MY na wode Liberty FM nso de atoa so de ama yɛn. Enti wo deɛ ara ne sɛ wokɔ a bɔ mmɔden sɛ wobɛ like na wahyɛ w'adwenkyerɛ yɛ a ɛfa kaseɛbɔ yi ho no Ɛyɛ adeɛ sɛ ɛhia yɛn yie paa, enti bɔ mmɔden sɛ wo nso wode bɛba na aboa ama nneɛma nyinaa nso atumi akɔ so. Ghana adehyeɛ ma yɛntoa kaseɛbɔ no so. Na yɛtoa kaseɛ no so a, na yɛkae wo bio sɛ yɛrekɔ na afei yɛakɔ akɔgyina mu wɔ nwomasua mu. Ɛsiane sɛ sɛ ɔman biara bɛtumi atu mpɔn a, na egyina nwomasua mapa so. Enti yɛnkɔ na afei yɛnkɔ nkɔgyina nwomasua mu na ɛmmoa ma nneɛma nyinaa nkɔ nkan. Na wɔ nwomasua muɔ no, yɛde yɛni ɛkyerɛ mu wɔ Sahwi Yɔso mansini mu ne yɛabɛgyina mu wɔ nwomasua atenayɛ yɛ a wɔnom wɔ ha. Na naawɔtwe a ɛtwa mu na Sahwi Yɔso Education Directorate no wɔnom Ɛhyehyɛɛ nea Pɔtɔ kasa yɛfrɛ no sɛ Arts and Culture Festival sɛ yɛreba na afei yɛabɛda yɛn amammerɛ ne yɛn amanneɛ adi na ɛno akyi nneɛma ahodoɔ yɛ a Otwedeampo Onyankopɔn de adua yɛn adesuafoɔ yi mu no wɔnom ɛda no adi. Ebinom ɛrebɔ drawing, ebinom mpempam adeɛ ne nea ɛkekakeka ho nyinaa. Na wohwɛ afi eti asɛm yɛ a na wɔnom ɛde redi dwuma a, wɔse culture A tool for consolidating Ghana democratic gains, sɛ ɛnnɛ yi yɛnam amammerɛ so ɛreboa ama kabi-ma-menka-bi atumi afa ne ntampa nso atumi afira. Ɛno ne nsɛm yɛ a na ɛyɛ eti asɛm a wɔnom de di dwuma na awɔtwe yɛ a atwa mu a na wɔnom de redi dwuma. Na eh, dwumadie no wohwɛ ne botaeɛ paa nso a na ɛno ne sɛ yɛbɛboa na afei ama amammerɛ ne amanneɛ nso no atumi atu mpɔn agyina ne nan so atumi akɔ nkan. Na wɔ dwumadie no ase, ɔpanin yɛ a sɛ woba nwomasua atenayɛ yɛ a ɛno ɛwɔ Sahwiyɔɔso mansini mu a, ɔno ne ɔpanin yɛ a ɔhwɛ amammerɛ ne amanneɛ so wɔ nwomasua atenayɛ, mekyerɛ Municipal Coordinator for Arts and Culture, ɛyɛ owura a yɛfrɛ no sɛ Jabin Johnson Oliver yɛ a dodoɔ no ara nim no sɛ Abusuapanin Afabo. Na Abusuapanin Afabo ne nsɛmtwerɛfoɔ bɔɔ nkɔmmɔ ma wɔde kyerɛ mu sɛ nnɛ yi botaeɛ sononko yɛ a ɛsi wɔn ani so yɛ a ɛnam so ma wɔnom tuu saa anammɔ yi nyinaa ne sɛ wɔnom bɛhwɛ aboa ama amammerɛ ne amanneɛ atumi afa ne ntampa afira na yɛn mmɔfra yi a nnɛ yi wɔnom wɔ hɔ no. wɔnom atumi ahunu amammerɛ sononko yɛ a ɛwɔ ɔman Ghana ɛna afei sahwi ɛne ne mpatamu na ɛno ne botaeɛ a wɔnom gyina so de tuu saa anamɔn yi. Yɛka Arts and Culture Festival, yɛdan yɛn amammerɛ ne yɛn amanneɛ wɔ Kabimam Kabi amammuo kwan so. Tiasɛm no yɛ Culture, a tool for consolidating Ghana democratic gains. Tia no sɛ, amammerɛ, yɛn nyinaa mmom na yɛnsɔle na yɛmpagye yɛn amammerɛ wɔ Kabimam Kabi. Ɔpɛ sɛ mmɔfra no sua no nyinaa sɛ, sɛ obi te sɛ amammerɛ amammerɛ a, mpɛn pii yɛ a na yɛafa no sɛ ɛyɛ nananom nnwuma, ɛyɛ abosomsom mpo. Liberty FM. Nti ɛno ho asɛm ano na kyerɛ sɛ wotumi ho sɛ ɛba ne saa na akɔyɛ biribi ɛwɔ hɔ adeɛ no ɛnyɛ abosomsɛm nanso na yɛakɔ akɔfa no abosomsɛm ɛne yɛ a wote yɛ yi ɛyɛ municipal education coordinator yɛ a ɔhwɛ arts and culture so owura Jabin Johnson Oliver ɛyɛ abusuapani afabo na wɔtee ne nne. Na ne nkasɛɛ no akyi nam so ma nsɛmtwerɛfoɔ ne ɔbaahemaa yɛ a wɔgyina mu de ma sahwi anweam. Na ɛhɔ nso na na dwumadie no rekɔ so. Na Nana nso wɔ dwumadie no so. Nana Ngezma eh, dua yɛ a ɔtɔ so mmienu nso ne nsɛmtwerɛfoɔ bɔ nkɔmmɔ. Na wɔ Nana n'anodisɛm mu na ɔde adesrɛdeɛ paa de reto ɔman mma ne adehyeɛ yɛ a yɛwɔ ɔman Ghana nyinaa mu sɛ ɛho akɔhia sɛ yɛn nyinaa yɛka yɛn ho bom sɛ yɛfunu kuro mu mma na ɛno akyi yɛn nyinaa ka bom san kɔfa amammerɛ ne amanneɛ yɛ a tete nananom de too hɔ gyaa yɛ hɔ na nne ɛkame akɔyɛ sɛ ɛyɛ ayera no yɛnkɔ na yɛnkɔfa mmra sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛbɛtumi aboa ama ɔman no ne daakye ne ne nkankɔ atumi aba na wɔabrɛ nana ɛkyɛ nsɛm no mma yɛntie. Ɛnnɛ dwumadie yi a ɛrekɔ so yi ma mehu sɛ Sahwi yɛwɔ amammerɛ paa. Enti kakra a mɛsrɛ mpanyinfoɔ nyinaa ne sɛ wɔmma seesei a yɛn nyinaa nane yɛn ani nhwɛ yɛn akyi na yɛnsan nkɔfa tete amammerɛ no nsan mfa mmra. Esiane sɛ yɛhwɛ a tete amammerɛ no na ɛbɛboa yɛn. Ɛnnɛ amammerɛ bebree na ɛrekɔ so ɛnnɛ dua yi wɔ sahwi anwea mu. Enti ɛma yɛn nkyirimma no nso hu deɛ sahwi yɛwɔ ne sɛdeɛ yɛn amammerɛ ne yɛn abakɔsɛm si teɛ. Ha nti mɛsrɛ sɛ wɔmma yɛnsan nto yɛn ani nhwɛ yɛn akyi na yɛnsan nkɔfa yɛn amammerɛ, tete amammerɛ no, deɛ yɛn nananom de duaa sahwi no, yɛnsan nkɔfa mmra. Aha, enti Nana Ngesna dua yɛ a ɔtɔ so mmienu ɛna wɔte ne nkan ɔyɛ ɔbaa ahemmaa ɛde ma adehyeɛ yɛ a wɔnom ɛwɔ anwem na Nana amfa ne nsɛm no ansiw esiane sɛ mpanin si abɔso baa ɛna ɛma gyapa yɛ na mpanin sɛ ɔkɔto sɛ ɔtomfoɔ ɛbɔ dadeɛ so kyan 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 a na nyɛ sɛ n'ahoɔden bi na aba ɛnyɛ sɛ wakɔ soa nnadeɛ bi anya ahoɔden na mmom ne nyinaa ne sɛ baabi a ɔreboro no na ɛhɔ hia no yie papapapapa enti na na ɛtoa nsɛm no so bio a, na wɔde reto dwa de adesrɛdeɛ paa de ama adehyeɛ sɛ, titiriw paa ne sɛ nnɛ yi woba sahwi ne ne mpata mu a, sahwi kasa yɛ kasa baako a ɛɛdɛ yie papapapapa. Na ɛ ɛ ADB ɔbaa mpata mu ankyɛeɛ nanso ɔnte hwee koraa deɛ yɛkɔtu nsuo pa a bɛkɔ ma wo ɛno deɛ ɔte aleɛ ɛne deɛ ɛkeka ho so deɛ mekɔ a mete ne nyinaa ɛ wo ho te pa nyame adom ne nyinaa yɛte enti nana kyerɛ mu sɛ yɛn kaseɛ yɛn kasaeɛ no ɛyɛ sahwi kasa no yɛmfa di dwuma wɔde adesrɛdeɛ to akyerɛkyerɛfoɔ nso anim sɛ saa dwumadie yi a wɔnom yɛɛ no wɔn mmɔ mmɔden sɛ afeɛ di anim ɛba no wɔn de sahwi kasa ɛbɛdi dwuma. Ɛnnɛ dwumadie yi a ɛrekɔ so yi ma mehu sɛ sahwi yɛwɔ amammerɛ paa. Enti kakra a mɛsrɛ mpanyinfoɔ nyinaa ne sɛ wɔmma seesei a yɛn nyinaa nane yɛn ani nhwɛ yɛn akyi na yɛnsan nkɔfa tete amammerɛ no nsan mfa mmra. Esiane sɛ yɛhwɛ a tete amammerɛ no na ɛbɛboa yɛn. Ɛnnɛ amammerɛ bebree na ɛrekɔ so ɛnnɛ dua yi wɔ sahwi anwea mu. Enti ɛma yɛn nkyirimma no nso hu deɛ sahwi yɛwɔ ne sɛdeɛ yɛn amammerɛ ne yɛn abakɔsɛm si teɛ. Ha nti mɛsrɛ sɛ wɔmma yɛnsan nto yɛn ani nhwɛ yɛn akyi na yɛnsan nkɔfa yɛn amammerɛ, tete amammerɛ no, deɛ yɛn nananom de duaa sahwi no, yɛnsan nkɔfa mmra. Amammerɛ ne amanneɛ wɔ hɔ yi, mpanin aka ato hɔ sɛ yɛntoto no ase. Ɛnea wokɔ me a me kurom Techiman Bono Apueɛ mantam a wobɛhu sɛ ɔse adeɛ yɔ akumfia me ɔyɛ a ɔtɔ so ɛnan boro nkyɛmpem deɛ dua kwa. Ɛ, ne kyiniiɛ no ahemfo kyiniiɛ ɛyɛ a na ebi ɛda bi akyi. Enti amammerɛ ne amanneɛ nso deɛ yɛntoto no ase. Enti yɛnhwɛ na sahwi amammerɛ yɛ a yɛyɛ agya atoɔ no yɛnsan nkɔfa. na yɛnsua dodoɔ no ara sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛtumi aboa ama nneɛma nyinaa atumi akɔ yie. Nti ɛno ho nsɛm ebi ɛno no yɛ a yɛde so yɛbɛkɔ anigyedeɛ kɛseɛ na ansa na yɛbɛkɔ anigyedeɛ kɛseɛ mu no ma yɛmfa ama no ne deɛ ntwam tiawa na ɛɛ ɔsoafoɔ yɛ a sɛ wode w'ani kyerɛ mu wɔ ɔman yɛ a yɛfrɛ wɔn sɛ South Africa a wɔn na ɛhwɛ apolisifoɔ ne wɔn dwumadie mu. Ne din yɛ ɛbɛtɔ dwa yɛ Senzo Muhunu. Na ɔno na aba bɛtɔ dwa si n'ani so. Ɔno ne deɛ ne sɛ adwene biara yɛ a wɔn bɛfa sɛ wɔn de tu abɔnefoyɛ ase afiri ɔman no mu no na wakɔte ho de akyerɛ abɔnefoɔ na ama nnɛ yi ama bɔnesɛm ɛtumi ɛkɔ so wɔ ɔman no mu nti ɔman no nsa so ne mu a saa bere yi asotweɛ soronko yɛ a ɔman no ahyɛ sɛ wɔnom de rema noɔ no, ɛno nso ɛgu so a wɔnom rehwɛ adi mu sɛ wɔde bɛma no ama nneɛma nyinaa akɔ yie. Na anigyedeɛ kasa yi tiawa ɛyɛ Shatta Wale, Shatta, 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 ahaa, ɛno. Shatta na akasa de ato dwa akyerɛ mu sɛ nnɛ yi yɛrekasa no wɔrekasa akyerɛ Ghanafoɔ nyinaa sɛ ɔman Ghana no yɛwɔ adze a oye Adze a yɛwɔ ne sɛ Ɔmanpanin John Dramani Mahama JDM papa yi ba yei, anisoadehu yi a ɔwɔ de ma mmabunu no, ano ɛden. Enti ɔrekasa de akyerɛ ne nuanom nyinaa sɛ wɔnom mmɔ wɔn ho mmɔden biara sɛ ɔbɛboa na afei wasɔ papa yi ase anya gyidie wɔ ne mu akɔ so ataa n'akyi. Ɔde nsɛm yi too dwa nnora da yi wɔ aberɛ a na Presidential Cup no rekɔ so no. Ɛhɔ na owura yi wɔ dwumadie no ase no, ɔde nsɛm yi nyinaa too dwa a ɛno nso ne yɛgyina na yɛde kaseɛ no nyinaa asi aseda ɛkɔ ama kaseɛ dɛm aboafoɔ nyinaa, me boafoɔ mapa yɛ a wɔboa me taa m'akyi ɛde me too.